source na wo ha sei no. Yenim se Father in heaven, who art in Zion, thy kingdom come and dwell on the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of an enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa and Nana Kesi. Father in heaven, who art in Zion, thy kingdom come and dwell on the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of an enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa and Nana Kesi. 37 minutes after 6 o'clock, live on Sompa 93.1 FM. Yatenase. Yada wasiam wadro nwumere yi me mind dwumadie no nie. Ebra so se ye kagagum na ye di nkomofa ye mansina hodo. Ye mantama hodo ne hwe sade ye betima ya magana so betima fa ne ntampa e de afra sabre ya me no ahia yi. Ye trase kopem se no nkro bebo na ya sori nkunya kase so ne ahoho pi e wo fie ha ye beti nkomo ye be kansa wo beti wasom nsam. Ani so ade hu ne botaye ben e na ekro. Woni se bosom ya ye womu yi amansa nyina woda ya yidi asi ho na ye de ma ema sombo obi kwati mi kasa nya oba akra nko nware da asemu ema sombo wade nyina mu and woni se Ghana hanso ye wo no ya na ye bom pa ye se ema betimi akura dibie ahodo e wo Ghana ha sei ntakoba se bia oba atwiniti e wo ba bi na wo preade bia yetime ma no kwan se oba no moma no nko ebra obia ene no empre ene ye bedin komo ya to ye torchlight na ma ye piem ewo Mensia South na ene Mensia South a yakopie no eye nkomo bi ene de yakopie ho opani no ewo fie ha sei ene ampaye a ebedwa ye ba bedin komo na yabusa se botaye na ni so ade hunu no ene sen sane nso ene ye wi a ye papa sika wo bush ewo fie ha ye bedin komo pi sane nso omampani nana adodankwa ekufu ado kenka the state of the nation ekire yen ye be fa ekire ne adin komo ba ko mienu miensa bi etwa fa adwumadie no ne ahwe the way forward eno achi nso ye hwe ni mu se asamre members mienu so abeka ho na ye din komo ene de show no de ye fully packed but before say ye be chance no me ma me ya watweniti ewo Mensia South in the ticket of the National Democratic Congress ye ma me amonu jamfu a oba hofefo ewo fie ha woni ne dom ena aba ene ampaya ebedwa ye ne ma me mpra kwam sade ladies first da ye taye no na ye ma me kwan fese dwumadie no doso firi ha no wokọ ha enya sameketo akora anti ne ye beka jagum sabrei wo nsusuye wo adwenkyere wo tirimopo wo de ba ye beje na ya kenkan de amawo ye live e wo Facebook na YouTube no so ye adwuma ye da mo ase ba bia nwumere wona wote ye nka no me mind dwumadie no na kwabra kese na woni mahia nwumere yi just can stay free sabrei ya kopem se no nkro bebo ena ye ne wo edin komo Ghana yoyo Ghana nkoso Ghana mpuntio Ghana ntampa betimi afade afrantia abandon project ahodo ya aka kwan mu ne de keka ko nyina no ye behwe na nwumre di hu komo sade me ka kire wo no me mind ena ye dwumadie no tin na nakwabana kese eye metin me maame ewo fie ha se ye hwe dem se menu abema kwa me asare baba John yen ewo fie ha aduana ba wo ha kwa me redu ewo ha se forusuo be man so ewo fie ha se wo henyere maame ye bo asia mamu nyina ebo me chidom Dr. Silas eni Buffalo so ya krado ewo MCR ho a onada Roma ye live ewo TV no so a unya bi na wo hwe obapa akwaba na apomu tesan nyamiado ahofe no de sabi bia boko de nyamiado eda se papa mame ma menua kwabra kwaten so akwaba kwaten na tesan nyamiado bia boko de nyamiado bia boko eda nyamiase na menko menua be ma Richard ho Richard tesan kwabra nyamiado yetimi kasa won kwan di asada de ma rade yeda Yesu now to Ora Solomon Sian boss na tesan so I heard to them my so bende ene ma ye kakra ho eda nyamiase papa e ba mo ho ma men shase with menua ba Jemfua Amono. Ono na atwene in the ticket of the National Democratic Congress ewo Mensia South constituency ewo NDC Amonyo Kunum said this time round on the e ma no omo so so branie
me wa ha sei na mete se na Tinubu Ahmed of Nigeria was me brenie na manfo ni misa bia wodi agro kakra mu han say paso soro Tinubu na ahurasi a wokro no wadi ni mu kra yenua ba no so say in the ticket of the NDC no de ono so ni brenie wade enkabom odo entiase akukuduro ensiyo eniedere ene wade ba na wo gyina mu ade amamma ma mu de ni o mo hwei oba pa na etesan biem kwabena nyame adom oye ina nyame ase papa sabrei na ye dai dikaya obi ete won kase obi atweneti e wo Manhyia South e wo ndi samanyo konu me fe ne se amonu jamfu a no wo busa se nipa no ye hwan a menu aba di asem na obeka kire se nipa no se amonu jamfu a yasemasi oye obenten kwabena mame mame fa kwan so nchia watiefu nyina eni titru me constituency Manhyia South me chia me Manhyia South fo nyina titru NDC fo a omo Manhyia South okay eni NDC mpanimfo nyina kwabena amonu jamfu a eye Manhyia South ni de hye ya wo me wo Manhyia South as town OI 96 ehona ye wo me twa me fruma tete me ko school KO Matadis amonu jamfu a eye as town ni mapa okay obi busa se dayeso no ne san ya amonu jamfu atweniti e wo Manhyia South yi wahunu bibi wate bibi watena se de yahunu se enema nko ma no mema na de yahwamonti ma no yenwura mu ne yenya adwuma no botaye ne san e wo Manhyia South kono me sa do ano asibi botaye ne nyina ne se ye obi ayanwe antu skam ye wo yeto hia ene ahokyerem memete ye na me ko school ba na me maame atete board asoa me nam de kwa echi mami wura fie ti minim Manhyia South constituency no minim emasun minim youth sun minim enkola sun kwabena ne say na nya intention se meba for peace na constituency no mufo ne kaka wo mani ano se se dia monu onya bibi kakra to ne nsam kra de oyeye no mumi enkoso nkyira no na enkofo madi ehwama no ye paka omu nsi nchen na amonu die ye wonu mu gidie ye wani daso se obetimi aye fisa amonu die wonye woma ye kra na ye frɛ no fokase a amansan nyina ye dai enom ano amonu wotema amonu wa humabro titiriw amonu so obi ho kyere no kwabena nyame adom menyini ye ya nyame cha madwuma ne sa be pie Manhyia South me constituency na mu okay wote wa na we yaba odisun areho kwabena nim say Manhyia South titi was town maami bi won meduru anwumre free 3 o'clock kono wotimi di essence ogu ade no de secret pot so aya wono aduane but na nya aduane no wono a ompeso bi be hu ni nchuom so bi be hu ni nchuom aho kyere obetimi ba na osun osi amonu menya 200 Ghana kwam ne kwakoye masom awo bola ho anasa race course enso oni bi obetimi ba wosi yaje me ba to Manhyia hospital amonu me pay just 50 cedis na ya mahomete titru ni emrantie youth na me fa ne se me no mu call school ana me no mu firi no eno kra de kwabena etan wo begye di Manhyia South titru e ya town e ba bi am tenae akra wa 12 years 13 years 14 years kwa no da kunchire edi entia aho kire ne doso kwabena Manhyia South me ya grassroots ni nipa eba minim grassroots ni sun Manhyia South ya ma me mu bojo no moton Manhyia South nya constituency bia eso e kire so broso ya sa wo ye MP ho a won sentiment so omso sabe education die ehia but kwamna nya bibia so na ye education boys ana me fa say youth yi ibetimi kura create bibi adwuma bi ko hye ho so mi so obenya nkaka wadidi but eni wo sa ade a chia no pa bo se na boys ni a group omo no omo maya omo ni adwuma bi aye aho kire doson o Manhyia South adwuma ni ho
menhia South nya baabi a afa na wo koye kwan menhia South nya baabi a afa na wo kosi school bi enti sika na MP na watena so free dada na ntetu a ye hu so mo to abakọ fie ba ko mu no sa fie ne dia no maye omo nwene ye ho unim se menhia South obo akọ onim na MP this 7 December na okoto aba ye ti ballot paper na ma na no hu se na MP ni onim no ada MP ne mba ho omo ye rude ankasa to omo hu sa mo no jamfo ade sabe osole a ne ho do eni de we o se ye ni panti enipa beji twi ne ade nakọ this time around no omo hwe chinye no dabi eni de atwam ye pedo beto aduane am yedi ye pedo de be gira baabi kwabena enipa ho kire wo menhia South ye boa paye ena mo a mo wo ho no nipa mo soma no wantimi an deliver wantimi anye bibi ma na this time round no mo hunu se mo de mo sebre ne mo kra akose kukuo bi mu ache ne ntantimi amwam this time round no mo pese mo yi mo hu firi ho ye botaye bi na mo pese mo duru hu na nipa na wodi mo no na ntima mfa mo duru hu ana kwabena da wase biem ni nyina ne se ya ha de ya anya campaign kura ya anya hwea mo kura mbeto amai ya de pipi ne twamo ne bi kan ho eno so kan ho ena adidi wo muti ha de ya anya hwea kura mbeto amai ya anya se kura mbeto amai ha de kwamna ni wo biem menhia South akonya oba enko bi da tone ya asanto a wasi oba ya asanto akukrodufo na ma ne hu a unua ma ne hu a ya omo kasa kwabena omo da me fam Christmas me se me kwa me bo apro kwabena me duru ba bia metimi su e mai timi tina ho bitimi tina ba 10 o'clock no omo twan se meba e die ntia kwamena constituency no me fra omo ntoma o kan ntoma ma cha no menhia South ya me nya mpia be yo nwa kwamena Christmas no obitimi ba si amonu enya wo mo ne wa nwa na oniam ade ma mia kamene me mabu adai nyame wonye okesie na ba no so de beto ama kwabena emre bi atwam na nka menhia South ye ndisi ni na nka kuta duku yi kura na ke bebo ntutu ukuta ndisi duku ya ke bebo ntutu enso na duku yi mecha wo mu bum sei na ye je na me dwana me nwanwam se ei asantefo na efom ndisi duku ya party office ewa court da no ka yes ndisi ni sene wan se ye kase ye je party office wa court da no ye fa maye enso na ye dia maye da ye se ye program kakra party office na kwabna eje ye nsem previous years no ye green book na etwetwe branches dingum na ye woni pa 200 eno kura na shada nya papa eno kura hu twa udi free o so na no yai ye bia green book no mu no adwuma ma ye ne fam eni menhia South fo enam so mu nim so mu de me kọ na bibia sinti kwabna eni pa etwero mu di over 5000 omu twere di ni sa twa 20 cedis no age NDC plastic card a kyerese bibi besi menhia South amono ya na woni mema ne sia eye omu nye ase omu push you to a certain corner if you say ebra ye ko school kura na se oba ni made kakra wo class ho no mu a ya na wo ani bi ya na mema na wo class ho na sabio oba ne timi defense no ya na ye tahwe mema titru e wo sa su no sabia position bi na abeto ho na oba trinity se obepre a ye be da de niema bi afefa kwan mu a na abeye wo si akwan e de ama oba na se ya to no barrier bi sa mema no ya omo ho no me sabia mema so ka ho na bi omo ne wo pre so mu hu wa mema no hu wa ya omo kasan kwabna mema no hu mi omo timi kasa amonu adwuma ne de wa na abetimi aye na se mema ne di kan ba ya di omo hwamo te se nya mama ne fa ma no sun kobi na ma wa badaye oba de be ma ka so be yese ya ye tie ni mienu oba de o ka so be ya wantimi anya kura wutimi ya bi e chan be ma maka chi wo mpuntu mo menhia South bebrebe ade ya monsa monsa kakra omonsa da from 92 de bia live ba ko de bia fie ba ko ma ane to abare ko de bia fie ba ko ene to abare ko fie hono so mo wa hotom sa fie hono mo wa hotom ti mo wa ho kira mo wo mu no wo mu nim Sompa na yi mo to wo mo akra ko London ba o wi university o ko London wo kwa America
enti omu nim ashtan fo ni sun sabe kwabena ashtan so ahia fo ne doso menhia south ahia fo ne doso enti omu no omu nim omu sun Sompa 93.1 FM sunye 52 minutes after 6 o'clock yane ye mame amonu jamfua na edin komo watwene ti se adesia ye wo manhia south ewa Ashanti region ha sei monsoma no ma no se wo mubreni monsoma na wo Ghana marase bedwamu na mo hwen sakira ya wo de beba manhia south enenye wono nkwa na ba ye wone ne dom na enam mi wura se dem di kaka no ewo fie ha Richard ewo ha Solomon Sian wo ha na afen so no kwabena kwaten ona bo home so kakra me ne kwabena kwaten kwabena etisen nyame adom ya na entansi se ubehunu so oba twiniti na emema asori memma ni monyamfo asori na omota na chisa ya enta anya common secret bi wo ho ana secret de ebi wo ho ene ma yehu ade bi ebe sikane a na bibi ehye achi ade ensi da no ebe sibia na bibi hye achi eno nene no akonya we abai no o se kasagu mfra mama 40 edomutio menhia south you starting from menhia emesi menhia nkasa ye no yemubi wo ha ho na ye wo ye ho na ye fru ma hye ye wo to menhia south first no na mo kan nsem bi hye etrim se NDC de enye party papa NDC ayawudi for NDC for to try for it wu nyini no that is the mentality they hye etrim but then no asedan kanya me say ya ye education na honorable adaroma ya educate ya program some mo hu say no ebeyan from so se obanyini na obehu no kure no na still na why wadwen say ho na woko enen from so ebeye enne mabru na tiase say sansem na mo ka hye etrim susu ne nyina na kure bi anim enne na so ma de mo acha na sana hu no o ma dada ye yanka ebia brain wash ye yankasa ebia nka kwan mu no nka mo betumi asesa mo nsa nanso nam sa adwempo bi o mo di ka de to mo tire mu nti yes na ledi mu a to this place enne di edema besi na nyankopon adom no sa dem we say efri ho because first no uhu NDC kura na so odwane mentality om de share etrim but enne no entiase aba enne entiase aba na mabunu enne wo hwe mobilization and then this free meeting na kona hu se nipa more than 300 ehia wo Ashtown ukodi champs na hu se nipa more than 200 ehia wo Ashtown ukodi CPs na hu se nipa more than KO crowd ehu at the party na so attractive sir are so attractive and attractive ni nyina no nipa ba ko pe na mebo ni din onu abo amonu jemfo a because e bin see that ye ho na free ye nim de ekoso o manhia nyina ye hu chairman fo aba PC fo aba but ye hu bi say that edi enti na mo pese this time amodo oba na eba de nya bema so o so ansu a na o so ansan so ahwe you weigh the two yes you weigh me emema call for several times from adokufo eba ya akwa ama na wo fa se na po na nka enim no kra wa Ashtown onye this year ho betenam say efie bi say yomo de enti na na ekofa na bai ena manfo hu say sese no sebe ani bi aba nyansa aba ni petrim sebe untimi medada yese first no ene MP o say 4 years na aba honum 2 times oba ho primaries no aba ho election day sebe MP na mo to aba man yes premier no pe na mo hu no na po aye education minister for 4 good years busa won say building be school building be na putting completing no honorable na po MP why education minister for 4 good years building be no timi ba said the honorable di kan men share south no enoma bi ehun no like ade ehun bi no ye wo light ye me rural electrification bi awo na ye wo nsu ye nka se betutu boreholes ya kwan so ye but even kwa okọ CPC ya kwan bi da ho ada for so many years na po kwan ke stretch kakra bi o CPC kwan ekoko si bo nsu bi mu no more ya mu si ya ma stop sa kwan na da ho no ma these are issues enne amanfo hu se ye ntena ho bion ama obi mfa yese kan enya nanka manhia south na nya obi dia eye Ghana timamufo dia wa so mu deserve se eye yeye mamo emre naso mato abanum ho ana sa na wa hu no abato de ato anu ho pa o hwe edom eba honorable na se yes na mato abanum ho sa na wa hu no ye nu ho pa na o hwe dom a eba honorable na se including MPP for ankasa MPP for na bisa ba honorable mo no ho mo honorable ho eba ne na se ebe ka chance honorable you say that una enimo una ye this year
o ye ndc ni kura hwede adoye a wo ye maye wa ye adoye na ma ndc for am na so npp for so and as I say so no politics no attack different dynamics Peter Mawu ekoji seat of voter region na ka bi nsi da die nti na bi nti mi nsi menhia south e ye nti ase ho me so kakra na me nko me nua pani Richard ho Rich net say kwabra nyame adom unua kwabena kwaten akasa keke wakasa no cry wo bibi de soso wo bibi bebre de soso ma yentio na abusa na sembi na me de pa abusa nse edie nti na ye de oba ye de eba kwabra me ma mfa to kakra Ghana ha say edu Mother's Day ni Father's Day e ya hwede ekoso hwede we si celebrate Mother's Day utimu se e ma ye de e ma sombo ma ye bosum we kura de na ye omoda enya asem ketwa hwede we si celebrate ma kwabra na me say ma obi aka ho the greatest miracle ever to happen in the world e oba na ye dear here Yesu Kristo oba na wo no oba bunu Mary ene wo no oni ni wiase nyina age nkwa oba na wo no Yesu Kristo na abiem se wu ye no awo sorry ye no e ma ne ko hu se ya ge nkwa no wasa sorry oba baby I didn't to ye na bo na hina free ho no ma ne ko hu ye misadu free Bible ma ba santere as ya santeme ma ebra akosi kokko so no wo so mema nyina ka dem ya santo akokodrufo na sorry kwabena hwan nye oba nti mu hunu se ma breni ye hu ne se mansia south ye breni ne ntokwa na eden se ntokwa no so ye betimi akon adi nkunim a age so oba akokodrufo ya mitebu di emunu mami o mitebu di kwabena ni bra na aba mitebu di emunu mami pa ja ye ni bre moni abre ye ni abre because intense say obohunu se wo ba bi kosei na mema nyina hunu se direction oba na ko na bebo anti support intense eno hwe nipa edi onabo achi a I'm surprised kakra abna me se ye no kre ye ni abre ni enim se ya santo aso na betimi akon nkode na mai mema nyina adane ma edi anti na mansia south modi onabo amonu na eba na ni so ade hunu eno na di kan one akoma pa ma me ne wo so de beba mu ansia south en na toso yinu 3 na do ye a o ye ni mansia south kwabena onya me MP kura no eten so aba be MP se ba bia be fa bia de amansan frɛ na no fotabra ba amansan no ma no kwabena obi buada maami be so ni mu de oyare maami be twa ni hospital base and school fees obi peska de akwa ye adwuma maami ya na enye nwanwa baby kakra nwanwa ne se since 92 moto ababa ye no nipa wonya MP ba MP wade ntina mo nkɔ MP ni ho a obi onya MP na ya amoro hye kwabena no kre na MP no ku ne hefa obi wo ha so na moto aba na ma MP no ku ne hefa na mo hunu na moto aba ma no ele se mo waso ma ye mistake kwabena mentality e do ma dwum ne se da bia kine ye nhwe osoro no da bia kine ye nhwe osoro no afi de nipa ne abie 3.1 enipa ne abie nipa hu se da bi osoro ne dada ye osoro no dada ye enso ne to na nipa kwahye osoro na se no osoro na ntimi anyi nipa no afi de abie kine ye nim ama nipa be hye kine ye na se enso ne to ntimi nka nipa no ti nipa ne hu so omo ha no mama ne no omo kwa na da omo kom no e kine ye na betimi aboa na di anti na mo ma ye de adwempo bi tu mutirimu sa nim na na mo nim ana mo bu moni go so kwabra ne enim na mo nim so mo de ne enim ye maame nom ne ye papa ka kire se ensa ne nsuo ho a ne nyina ye pe ba ye so awe ye so nsuo so ansa no ene ehu muduro oba na mo de neba ya santoa ne de neba oba ya santoa oba Mary oba Abigail oba Esther ono ne de neba ema mabobo mu de nyina wo de okofia nya abotre na radio mo MPs ni bi ema ni bi modern bo wo fom MPs ni bi ye sa lie koto abama wo e wo this administration no bi modern wo fom papa ede na eye so special e wo na bo amunu jemfu aho ja mu giri se wo wuo enkwa mo demokra na mu nipadua nyina eta na chi kwabra mpanimfo bu babi se konfo boni a watena makura bon ye pe sa konfo na oyeden oka ho bi se konfo boni se ekurumu a otra yes otim bi otra makuro bo a otim bi mami menhia south ne won o grassroots ho no nyine ho no ko school
nti kwanana ne amane a ɛkɔ so no ne nyina maame ni nti mo hu no sɛ mo direction and mo vision towards NDC no ɔnabo a mo no gyemfo na betimi abo mo atimi achieve ho me so yi mame nko me nua ɔnabo Solomon sia ho pasolo unua no makasa be mahu sɛ ɔmo kasa wayɛ din na wohwɛ wɔ mo why ɔnabo amono gyemfo a ɛwɔ Manhyia South ɔnabo de ukasa ɔkana asɛm ade bɛkye ebisɛ do yɛ no ana abronti ase so ne adwen so ebisɛ for the first time in Manhyia South nneɛma a ɛma me yie ɛdɔɔso na mdi kanka so ukasa ɔkasa ade bɛkye na yɛde twafuruma na twam santifo sebi yɛde twafuruma na twam ɔsɛ hwɛ nipa obetimi ayɛ adwuma no yɛnya yɛde twafuruma obi a ɔdwene nipa ho ɔyɛ abadaeɛ sisi yɛ ne tuwe onya ma sebi aban mu kono nya occupy na opposition kra no ano occupy the space kra no duma sonko ne nneɛma akɛse a ɔyɛ wɔ Manhyia South no agye sɛ wa ɔmpɛ no koreka ya yenya previous chairman ena na menwa edi kankai previous what do you call it PC nom ne sa nneɛma no senya adwen fun na sebi ɛwɔ mu tiri mu a nke wo se Manhyia South bana ke ko yɛ de bi ɔmba no mdo no abefa ho nti ma hu so ma yada mo ache but ye ma mi die nneɛma o yɛ no ɛkyerɛ sɛ yɛde ho twene na wɔyɛ asorobo a ɔne ne fa yɔnko akotɔkoro nyɛ den ɛnka so pasolo ɛdeɛ na ma motimi atena se ma yɛdɛdɛ mo akyɛ saa de bia nso moto aba ɛdeɛ ntia ɛna me bra kwamna di kankan no on sɛ NDC party no sebio first di akyire kwa ne hu a even kwa o ma me kwa no fi no sɛ NDC flag kom kra on kwa mo aduane ni Sompa 93.1 mfuna di kan ka asɛm bia to bi ne mutima ma adi party ni nanso nya saa nete NDC for dwene especially bi asanteman kra ne ma NDC for kwa ye okrom ane nya asɛm keto krom ane ete ya no mo we mi fi o na kwasi adwuma ho ne ma NDC aye okumase no me ka sɛ me bobo abebre Manhyia South mo ka akyire wo ho ya ka akyire ne ma bebre nkoyie mato aba num ho ana really mato aba num sen ne san to aba kwamna na ye mpa ya ebo ane sɛ Nyankopɔn ma ye maami ahoden na ni so ade hunu na bi be ade ansi bi besi adan ye boa paye na Manhyia South ejira ba bi ejira na ana sɛ ye yo ya nyew o meto aba na maye ye de mentality na no ye yo ya nyew o meto aba na maye sebi omutim ka sɛ de aponchi kra besi ho e de flag MPP flag wa to no kom krom beto am saka sane bi so koso Manhyia South pa na ya tena se youth ma me fo grassroots no ya tena se adwene ho ya ma me kono nya do nso beko ma fo ne pushi no so wona bo beje ne ya bre Manhyia South ye ka achi eno krenso ye ka achi ne ma bebre nkoye de bia one way ya bufu hyew na mo pese mo de sesa mo nsa na mo gya mu ma no na mema na di mu hwamo ana sesen ya mema na di mu hwamo man kasa no on se fie ti nyina ye oba yeah nti this is the time I see science na ground so te san mo presente onabo amanu jamfua to adehye wo Manhyia South no response no te san bibia da na ground so no ye boko papa message na eko really ye gusu ayi adwuma papa na me ye besan ba ha biem obo na edi nkunimdie na eba nema ba ko mienu bi na ye hwɛ sɛ nyame beyi pomo wɔ kwan na enyo nwanwa mema ne bi mfa ne den katasi wo sɛ mema de ye saa type no bema betimi abɔ batanga bi a bo sɛ na bo amonu hu pɛ na sɛ na wa panic kakra de onabo amonu ye no o kam me matazin kra bo mo ntimi nye ada de na mahunu wɔ onabo amonu hu sɛ ya we na hu Sompa 93.1 the real city o abotre manipa o do manipa wo mo day in day out ekɔ ne na ase anymore recently a program oba bi woman bi all of a sudden oba say oh onabo
me ba yi correct aggregate nanso oni boafo wase fa no bra me kase again o school sisi ai nti ona bo amo no betima ya mamo obeya abroso nti de ka ne se obia fa ne mpai bo ne na hoden enta wona bo amo no jemfo achi na oba omeye sebi ono nko ani yidie Obama mention South, especially Santamai, and what to it. They are bread. Who may so kakra call back to Onabo. Onabo. Grounds so to say. O man for now, o ton won Sompa woman. What share would be nice to be a person who didn't come on in year no answer and yes or crab who said, Minia Bay, why ready so person me didn't who are ready fear, who are no muna. Nipavitis are. And some are what they ma at this year, a best summer woman as to be the few honor. Eya mo so nsem no musan na ground so de eye ground ye bebre me kwa me hu bi da to ana wunya course ya monu ma hu poster wa ha amonu na bibi se na won kan kire me ya monu ye de no oti wa bon se nipa ba bia 2010 no ma bo mo ho ano no ma ba ono abo ye so ne ye MPP for se de se ye beto ama nko ade ye beto ama ono abo na ye bre o twi wuti na bi mu fure MPP ba wo side ande bebre adan ntia wo ye oba ne ntia na se won nsam a wode ma wo mo no na emu odu kyai mema na de ntia nsesa yensa sane ye sene sese de ade ye no na ye sa wo hwa sa na o mahu won nsam no ana kwabna o mahu se me ye obi a adoye ne ye dua wo mimu me ye obi a me wo ahumobro tema okay o mahu se ena enye nne na nipa we na me bepe ne ntina o mo de pem hasem ma ye ne ma bebre amo mo ansa na we ebeto me kwan to mo nim se we no kura ma ye no kura de no ye ma ye ti peace na bade no nya mpina ya ha no ye bre nyina to atwa ona ba mo no nyame ye wadom na ruade si behwew no otie usufre wo ani suade be hu de ma ema efisa wo ye obey wo gina ho se dua enwunu mframa be bo ne nyina wo na wo beje na wa ye ready se obesom because enim se MPs ne bebere wo ho no mu a wonya ato obama na pe mo na mo twa mo ho asan som no wa ona ba mo no wa ye ready se o manfo su na o mu su se o mo soma wo no obesom wo mo kwabna asom ne de me nya mpi no kura me som o som wo mo pa enya menhia sa atonko kumasi krodua ma santeman mu bebi a me kwa asole ne bebi a me ti bebi obi anim sa me som amono de okọ kanko ana na ho de betimi a obeboa wo ye kwa ye ba nyina ye sika eni pati meji sika na adwen asesa obetimi a promise so na meto ba na ma wo kina na adwen asesa obetimi bie sika so de kire no enra na me producer ne me di nkomo na me kenkan wo ho asem kakra ko sika fam no sika sam de minim se nye problem ma because minim de America ma hada kenkan wo ho asem ahu ba bi a ene ma woni ade eya wunyam free baby because baby wo horo kwaye se bi a aja wo ya yi kakra wunyam free baby ana wan kasa emma na bo uchidom ne mema na bo uchidom no boa sika fam kakra ana kontonkro na wo kro sika sam ya na eden de ma to de bi a oh kwabna because pokra no nso togum no de nyaminti obo on motimi ka se oh amonu ye bibi ade a wafa e ya de pa nti beje kakra yi eno kra mi nsom busa kwamna mo o ma me se kwabna ne mo fanye we mi nsom mo fanye we ma mi bi ka sei kwabna ma mi a wote yi kwabna ye me deso busa question we would be say ashtown edu Wednesday e ma no mo to mo na mo mrika o ma ko gigi loan no kra be ko ma bi de 200 Ghana cedis 500 ya wo de ye de time na so yeah say Wednesday no bu okra Wednesday bi otua 70 cedis obo so Wednesday bi otua 50 cedis but Wednesday na so first ka we ni nyina no ya na ye ma homete ne bu amama kwabena mo mo an kakra na beba no ne bia me ame de me de bia ka na kwamna mo de asovo ama aka mi ti be du na me ne wo wie nkomo no se obi hia na o ka se jaima mema no nkwa wo bepene kwamna menya hwe so obi beka
obi ntumi mfrɛw because mema ni bi wo hɔ no mo meka sa fe na wona bo amonu ba no ma yɛma ne sika bi na yɛnka na no ntum efi sasa de wasi anya kukudure sɛ wo ba wo ba no mema no ntumi emfa sika enkata wo so de why you ready say obi twe ne ti sa wo ntwe kwabra mo nim sɛ amonu die untimi kura nkwaka mamu me yenkwaka na wonye ɛyɛ party nimpa ni fo no frɛ oh efiri soro ho sane ba fom no oh pa ya nkomo no te sɛ oh why ade why adwuma enhia south ema wa mo yere wo ho ɛma ɛmɔbɔ menhia south ho kwabra bebrebe mo asɛm mo kwabra mitimi sua bi oh mitimi sua bi sister bi de mu si me store ncha me sua bi me se kwaje mu di no aye me se maame wanyini ya ba no se nka wo tena fi me ka sa na pipi du kuboniti o obi timi yini de no de ahye obi timi 2 pipi du ku no de ahye ni dwa botonum o se ne bu onso abon se ya dwuma no se ne sabe ye ne akurase fo na ya dwuma ti wo mo ye bo omo no obi timi be che obode ba yire je ne me se yibi ne ko edru Christmas obi betimi abetete po obi achi watete ho kakra bia no atwe ne mini wo hwese amonu kia na be se oyi niema na obecha won kwa ne achaja no kwabna e ma na e mo bo ma me fo mpanifo a yese ba na ka bia nkoma ye adwuma ye bia kwa ho mechiem na bia nkoma ma e na eto mo ne ne adwuma ne bi ye e de no mutimi hye omo ne ma ya no nso e kwabna e ma ya ne de ye nka menhia south oh 12 years 13 14 oda kunchire edi entia ahokyere na sense eno so na campaign twamu a campaign car no twamu a ema yi na hehye gens yire wo moto esa ne ade ya kwabna ne be wi akye ne ya sideline ne wo mo mfa nya hwa den wonim NDC e problem ba kwa ne wo no na yenya kromani ma ne nya candidate obi a wote ho yetimamuni de bia de free ba bi be hya mo so ama onya candidate nti obi nnim no kwabna woni bibi na ona bo matena ho sa up to date efa ba bi no obi bremu mu ase be ye se asa matena ho a mo hu sa ade ne nya matena ho a ana bibi na pusu mo preko pesa ya mo aka mo hu kwabna bibi na pusu ye afono ye bibi na pusu ye pa kakaka pa especially youth no edu so mo hwe match dia awurade ase menhia ye bre enhia south ye bre ashtar ye bre sabe ensa ene ne mabone na youth wo mo ye ona ba mo no nyame ye wadom na wo manfo tie wo so fe no mo soma wo a wo be ye obi a awia be bom wadi a wo yem wo be bu akonta kire wo manfo bra no because ayade a MP ni bebere saade ni di wo mo nya pabato kan na ne bu afu MP Kofi MP Akua MP Adwoa wo manfo soma wo mo no etomere bi a wo ba fom a bunkunta kire wo mo soma ame no me free hair duru how me why you ready say wo no manfo be kam abom abu akonta kobra me manfo de semle ne so mo soma me sa mo no jemfu a ya bre me ma no Sompa na yi 3 wo na ye yi ko ne koka yesu ni amane ne ha kire aban a kokko kire John Dramania se ohaw ni amane a menhia south ye wo mu ni a kwabna me kona me koka me di mu papa e bebre wo mu ma me nko kwabna kwaten just some few seconds achievement on the part of Anabo Amonu to say when the memo on one ka me ma wo na waka welcome now with my name sick achievement them say Amonu achievement the case e kan ade be san yeah far better than omo amusa like to abama wo mu e bin sida one o the mame yenye no ye mame mra menhia south wa ye NDC yensim for the first time yenya party office from 92 and menhia ye kwati mu nya menhia south menhia north yenya say yenya permanent officer the last time me menhia north MP on about kwasi kona no ofia me ne di nkomo for the first time yenya officer dia ya branding the party colors and you be one ma
waba oye ho waba o pe baabi akwa akoso e na okọ ni nyina nkomre nyina eye honorable amono jemfo a na ya onye ska wo he ska de se nyankopon hyirawa na wo hyira nsem honorable amono jemfo ye business woman minim kese pa minim ena adwenpa ne akoma pe kura no nyankopon kura be se hyirawa ena amono no so o adwene bi wogidie bi se nyankopon to nsem a ase a kire se wo so fa bo afoforo to nyame ye wado na won saka bia tene wonsa ba bi nka obi a ohia moa yes enu ntino da bia no ne siguso da bia nyankopon guso hyira no na bam so muda se bia oboa nipa no na bam mu ye wo he de mrase badwafo ma no bi ye no a utie bi kenkan bi hwe bia ya wo fa ne san MPs me pese me bo ba bia din but ni ma no bi a we obi a wa ko school kwa akire sei no de ya utie sa de ma no bi MP aseme so wo ha ya wo hwe ma no bi emano attitude na bi wo ho a ema de sebe aya na kasa ema bi mu ade ena ma so no etimi kasa ba bi wa onya tuni a no ya homa so but amono jemfo are different mamu we say the way we see say kasa obi down to earth enye wote hente na wo ka de enye wote hente a eye nkoma a ye didi no bebi bebre ena asema me kensa nya asem from amanfo mu tie me obi anum say woman no oye ade obre no ho ase oye grassroots person ankasa 19 minutes after 7 o'clock live on Sompa 93.1 FM. Me mind dwumadie no na ugusu a wotie na nchena ye ne agya wona bo kwan no akoto na dwuma so. Back to Honorable Solomon Sian. Honorable Solo ya munya sika wo he. Na me bra komra kan no. Because hono de ehia me pa if say MP bi be komra se badwa fini e be ka MP we keta hye ne proye wo fa no kwa ebia na obi nim ne sika semu papa ntira ya munya sika wo he na unzem penfo bu ba bi se to abodogu nsuani ya da che won sabeka nti mwa onabo eye no emma nipa no na nyame afa so a wo hyira no tro bi kwa ene di nkuma kwa na ebro na adwene ntiase so nti bless nyame na hyira no na do ye bia na ekoso nti kakra takusimpo obenya no odwen se no mi kapre taku ade support obi an wo kire na mini ya kwame apejana sa drusa mini ya kwame redu ha kwame onabo amoni wa ha minim wo question bi abu onabo de wa oni paranda wa oni paranda dada oni onwa ani waba telefone fanche mi elite kaka na me ka no nya fort kaka bi onabo me ba ya wo kase nse ya dini hungo mo bi platform no so bibia na tama mi hunu foforo no na say we onabo amasi pa o onabo amasi pa na me share sa out no abipi ndi but the mechanic say come politics ese de be am control yenye no se me call ya manfo di machi o ko mo di bi di se adwon na baby opeso okro no be se me busa say electoral commission ono mo nkuta ho de say why ye ho adwuma be se me hu ho ni because CCA general election ye to no 2020 Sompa 93.1 yinya say na de wi ni ya MPP fo nya say na say DC fo nya say am kwa me minim obi am busa me ko busa me minim ho kra eya ho nwanwa ai se wo wi mu fa bra say ni nya ana say because me busa nkrofo bebere no atwa figure ye say atwa figure na nkata wo de fama me next sule ye bia koso me wo de mama ya na me ko yisi website na me hwede wo na me ko hwede wo Supreme Court no na me hwede sesa no na yi na bon se wo ya unhuna enti se wo pese wo ye parliamentarian ade pa edikan se sai na hote ena ho no enye se wo hu yisi pani o se wa anye ho adwuma yi a wo be ye adwuma gu di nti abe ye adwuma gu ni se ya police station executive dada de ya chi police agents ne wa no de kwamra ni de koso ansa na ye be start no kra na ko bi di ni nipa na be wo mo abeye nti wo nam na nkrofo di wachi o mo di wachi kwa dede hu na bi asa bi wo ye
say no ne omote delegates because omo de bi di Sir John so rest in peace omo de bi di no can say few delegates say no Sompa 93.1 Ona mama minim say de menua na busa ha kwaten say no mo nkuta ho eti de menua na ka na nsem bi wo ha wo kana bebu but time so hu de wo kire yes any matter saying very important in fact honorable den hyehyɛ bebree agu hɔnom agu akwan so a yɛbɛyɛ training yɛ pulling agent even yɛnya mɛn hɔnom deɛ bɛ nhyehyɛeɛ no ɛwɔ hɔ yɛbɛ training as sensitize members ɛna grassroots already no honorable ɔkɔ every weekend biara no ɔnante grassroots ni so eti yɛba east side ne deɛ a hɔnom no yɛ plan sɛ yɛbɛ educate yɛ pulling agent Sompa 93.1 yɛbɛ make sure sɛ facts and figure wey ɔbɛtwerɛ ne sɛn ne nyinaa no yɛbɛyɛ sɛ education no ɛyɛ one step yɛwie so a yɛbɛkɔ fam akyerɛ yɛ members ɛkwan bɛfa so ato aba ɛne sensitizing bebree a wɔ sɛ ɔmo yɛ isi so bie mu a isi bie registration mu a ne nyinaa nhyehyɛeɛ wɔ hɔnom a yɛbɛ make sure sɛ yɛn nkɔɔfoɔ a ɔmo aduru 18 nyinaa aba abɛ register ɛna obi so a onya nnuru 18 a obi pɛ sɛ ɔde kɔti kwan bi afa so de ne bɛwura mu bia no ne nyinaa no yɛbɛyɛ ho adwuma eti me nua waka sensitive issue paa na honorable so no ne vision no ɛyɛ no wɔ akyire nkɔmɔ wei sɛ ɔne yɛdi nkɔmɔ wei sɛ ɛnyɛ no asɛm Sompa ɛtu wode bɛto so 93.1 sɛ no koraa na mahu sɛ yes ɛyɛ sensitive issue a honorable ɛtackle paa yɛbrɛ na so a wɔ sɛ yɛne mu wie ɔnabo amo no Kabra. wo nsɛm pɔ etwa toɔ ɛne sɛn na menyɛ na menya wo kwan na ɛkɔtɔ adwuma so sɛ adwuma no so Kabra. maame Me nsɛm a etwa toɔ anwummerɛ ya me ɛyɛ me nsɛmpɔ ne sɛ menhyia south ɛma titiriw nti ɛne youth nti na meba nti wɔn nsoma me okay na wɔn soma me a mede mu ayɛ papa ɛbɛbrɛ wɔn tie Tie. ɔnabo amono gyemfo a ɛyɛ obi a watwe ne ti one day samanyɔkuo no din mu ɛwɔ mansia south ɔno na anwummerɛ yi mene ne di nkɔmmɔ wɔ me man nti dwumadie no so ni yɛbɛda no ase anwummerɛ nyɛ ɔno nkwa na ɛbaeɛ ɔne kwabena kwaten ɛna afei nso meankasa me nua pɛ ne siam solomon ɛna richard incoming deputy ɛwɔ mansia okay berɛ no so a yɛ ame asɔnte yɛda ase ɔna yɛne ɔno ɛdi nkɔmmɔ nti awurade asomdeɛ ne yɛsrɛ sɛ ɛnka wo na ɔmmoa no ɔni so ade no ho nso ntumi mam nyame nhyira wo maa me Sompa 93.1 deɛ bɛmi ka ne sɛ kwamna wonim me position mp fo no mgu atante region ha no sɛ nka ɛbɛnya paa nka yɛsesa dodoɔ no that is the truth asɛm wɔ wotaa ka paa What's me talking? wotaa ka paa Because ɛne ma mema wo berɛ bɛɛ meti bɛɛdu ade nti a ka deɛ nti a because wo ne medi nkɔmmɔ biaa whether on phone anaa physical sɛ a wotaa ka sɛ kwamena MPs no bebree wɔ hɔ no ma wɔsɛ ɛsesa wɔ m nyɛ saa a Kumasi no garden city no asɛe wo secret ne sɛn kwame asare menua wo suma bɛsɛ duma menya yɛmfa ne sɛ party a yɛyɛ no ɛnyɛ kristo so mu party nya asɔre obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ party yɛ asɔre biara no ɔboa okay ɛna abibifoɔ adeɛ ɛha yɛ Sompa 93.1 aborɔfo nyɛ saa o ɛna deɛ baako a ɛdi ghanafoɔ yɛnya paa yɛ religion ɔsom ɛno so ka ho bi hwɛ so obi nya bɛnya mpc tini wia n'adwene ne sɛ next election a ɛba no wɔdwene ho ɔnwene ɔmanfoɔ no ho yɛwɔ nsɔre mu yi yɛne nkurɔfoɔ di nkɔmmɔ bi a business for yɛhyia for discussions a wotumi hu wɔ bi a nti wei pa na ɛyɛ mp adwene wɔ ne tirim ketekete adwene mu ɔha n'adwene mu ankasa yɛ ha na wei lidi mu a monkɔwu asante region Sompa 93.1 ɛmmɔ mp bi adin dabi me mo mp bi adin wopa fa balekɛse kwan no so hu deɛ kwan na yɛ mahu sɛ hu deɛ kwan na yɛ wobɛbusa sɛ nti ha yɛ 1 mp wɔ ha bɛɛ 3 months ne mekɔyɛ mc ɛwɔ obi wedding ase wafa hɔ nanse meba mpake me kaa no okay meda ase mpakyɛ yɛafa pakyi kwan no so wafa so nansen dabi kwamna mpakyɛ odura no paa wodeɛ fa so wofa so wabɛhu sɛ mps no yɛ wɔ ha no sɛ bebree nlu so ɔmo siita yɛbɛbrɛ wɔ asanteman because gye sie mu ɔmo hunu sɛ yɛn ɛna tumi no yɛ den ɛyɛ ɔmo dea because obi bɛdi mp obi adi mp hwɛ wofa balekɔ yi a mekɛn a mp no a wotra asuafia ɛhɔ kɔ no a watena so 20 years busa sɛdeɛ na wayɛ wɔ hɔ
nka wo ti seat a ɛte sɛ muntaka deɛ na nka mpɛ so te saa asomase wo suro kora wo di abro mbetu hwɛ bantima for ya adeɛ bi amanfo sɛ anyɛ masa mudi nipa ne stand 4 years wa anya adeɛ muntu no si yenu ya ba yi so wɔ pri na kia sɛ sɛ yensa ma try oba nso ya try na hwɛ ya try na hwɛ a ɛkwan mu ada hɔ next time so bi gina sɛ me be pri ampia ko be hwɛ yi but ya yi adwen sɛ me yɛ party ni ɛna wo yɛ den a me yɛ MPP ni sadne ma no si yɛ nyi mfiri hɔ na si yɛ yi adwen sɛ yɛ de yɛ MPP fo ɛna yɛ de wo yɛ to asantima mu a ɔman no bedinya hwɛ abrofo de wo ɔmo kyekyere ɔmo man ne sɛ ɔkyerɛ ne ba sɛ wonam na ato adeɛ to fam a yɛ bɛkyɛw yɛ Ghana fo de yɛ nso yɛ kyerɛ yɛ ba sɛ wo to adeɛ to fam kra Yesu nti ɛgya bɔne zoom live fo bɛpra Yesu de bɛkyɛw ɛno ne adeɛ a ɛdi yɛ nyaa dia besine because yɛn kasa politics na yɛyɛ no wasantima mu no yɛayɛ adwen sɛ yɛde ahaya ne yɛto akɔmfie na bia nti nipa ne nim sɛ wonya wi ne wi ya na okopɛ sika wo de bɛyɛ next election mo amaka no mo nnamu sɛ no ma because wotimi etena sipa na wo MPB pa na wo hwɛ ne mpɛso aso na wo hwɛ de wo yɛ sɛ mansia shout ya wo ken pamna kɔ hwɛ ɛkwan yɛayɛ dada ɛdeɛ ne nkenkola hia ɛmanfo hia ne man ketenkete pamna masetrem business wura adwuma ankasa kumasefo ya edwadie kumasi ankasa omo aye wo mu tu kumasi ni omo abetena ha nyina ye dwadie enti sa wo ya MP e wa Ashanti regional eniema kakra bi e bedwadie koso na ese omo oni bre enu nti na me eduruma bi a ya na me bo eya ba so no a friend say honorable John Mahama ya na me bo na ba so no president hwedwa wo besisi hui sɛ bi wanyɛ hwe kora wayɛ bi na yɛnyɛ asantefo na yɛne yɛsɛ yɛyɛ asantefo ɛne yɛfiri hehe no sɛ obia bɛdi president obia bɛdi MP a woka no kora kyɛn sɛ menua adeɛ na woyɛ no ɛnyɛ na abɛyɛ ni ɔmsɛ akɔde yanka akɔde wɔyɛ NDC ni o akɔde wɔyɛ party wani o ɛna ase kumase because they say kumase bi hwɛ pamna last week na ma wonkran wonu sɛ president aka sɛ yɛbɛyi ɛkwan 5 lane wa ha 5 lane wa ha free poku ase aircon unu so mo ye no gidi ba jo mi busa interchange no ma sha ase ana se pamna una fa ho o ma sha ase o mo sha ase but na no ne Ghana for kasa the state of the nation address no so wanya sika $750 million here pamna ma men kan tell say it's a lie that is the truth because so wanya sika yeah become no mo but cut so no mo kan say na 3 weeks o mo kan ye no already you know omo ye ni bi wonya bi ready ona ba kwase mu akwata sane ye ona ba kwase mu was 3 weeks mo mu san kyerɛ ni first phase omo ka kyerɛ ye say 18 months na 18 months na afei ne mo nya sika be cha ase ye no ye be wie na o ye president bi mu MP fo no mo gu Asante region ade no mo ye hu so mo de mo nkon kan kese MP so mo ha o mo ye MPP fo ne de masa kese mo se sam mo nyina no that is no correct mo se sam dodo na ma bi nkotena fie because ya jeju o mo so dodo na we ba me yo na bo na we ba me yo na ade na asantefo ye hia ni nya mama ni ye nya mama nya ma kura na ye hwe mema bi so mbetinya boa se wona bo wi nya ye de ne kɔ ye tra ne hwe on se me ka se wona bo amase yes wona bo amase no on te brofo o enya brofo ne ye de ye adwuma no efom ye adwuma ma wo manfo nya wo mfaso mo mu hu na me ne yi ka asem bi se ewiase so ready Bible ya tamwa Yesu Kristo oba asase so a amafo di na ti course re no so oje akola bi pan no ene na bo na yi ne fish Bible so oda so ase oda so no ene o ka so omo class in groups akuaku 50-50 wo wie ye no ene ode abodo no e ma nipa 5 e ma nipa 12 of nasuafo no so omo chema groups no unima say David ekire say every 5,000 biano na me ready 12 to feed them sekenya Yesu ko no sa subim me say time wa Yesu enipa din na chide ne course re no so no oje abodo ni fira abofra no ho no oje ye no a woda so ase no wodi ma asuafo no mo ye 12 ene wo sa aka kire mo say omo ntena se in groups akuakuo 50-50 na asuafo no encha aduana na ma wo Bible nka ne ba bia da se tam mo cha aduane no na dɔɔso mu Dabi mo no omu yie no
ne bi begum nti e kire se enipa 5000 bi nyame rezi 12 because Kristo no ankasa ko betima cha aduane no ade no de ma enipa 12 so o mo nche se nipa 12 no o de aduane no mamo a o se fa hwe o mo maye den o mo aka nti so o ye MP na wo be ka kire me se ai ena me bedi MP no MP nye kwan MP media me na me o ya me sere because unim dia wo ka ye ndia unim dia wo ka ne se mo sori anu makohye constitution achi na mo ye ye niam bi o pra ba na wo ti constituency na unim wo manfo how enti na wo se wo ba be pri MP unim se ye kwan enye unim se wo nye kwan but wo se ye bo so obege wo se ye bo se niam bi bra wo bege nyame ato nsam a ma wo bibi nkire se MP wo so mfa so odi kwamna ma me ka se mo nkire wo me se MP sa omokoto aba da bia me ka se yenko ye free education no kura yesen ke pam omo nyina because omo faili Ghana totally because kwamna omo ye we intellectuals second degree for egum more omo gum omo ni adwuma he for the real ye free education bia nyuma na nipa na nyuma ni bi unim di nti America for ya American raffle omo bia adwuma gu no mo ni nkrofo mbeye what you say no man ya ye we intellectuals room a obi ni maame atontos e Einstein dom no de ahwe no amana dwan university akoye second degree wo de tifie wako for free education aba free education na wo de ba so obi an ko school free omo mko wie no nya adwuma na no na me ka cho say nursing training di teacher training allowance no unse be 1.5 year ni bi ma da enti omai na nkasa ene ya santiman ya mo aye wo no si ya nto ye bo ni ankasa e say de ya bra mo MPP for parliamentarians na mugo yes sabi me bi no mo aba be ya adwuma ni ya bra ye be di ehwamo me da say 33 minutes after 7 o'clock me mind juma de no nie Sompa 93.1 FM nwumre yi onabo amonu jamfu a atweniti ewo Mensia South ewo ndi samanyoko no dim ono na ye no din komai ona we beda wase for your time say wutumi be sran ye wa ha inu say bere koso no ye beto nsa de afra onyame nhira wo papa yane onabo wo bush etoaso yane onabo ewo bush etoaso na ene ampaya ebedwa the last time oba fie ha sei woni ye din komo bebre na no adom ampani na o kinkan o mane bobre ne tibia no kwame na no na mse wa nya bre me pese wo boye nkomo kwame na no makuafo aban aba ko ne aban eteso aban finfini aban anim aban achi Ghana akuafo ona bo obushi wa ha anwumere wa ba obantempa mema ne bre kwame pese wo pru wo mirimu kakra me pese wo pru wo mirimu kakra Ghana akuafo me wofa bone ben no maye the friend of Ajiman wo fa ne de ona bo obu okay ha okay yo the friend of Ajiman yo onsuta kwa mai okay utie manwumre we kue ni na kwamra boye nkomo ansa na makọ ona bo ye ni nyina no se utie na wose asem bia me ba me fanto atiefu anim se me manya sika bia adwuma ena makofa obi se nipa kro no ema manage adwuma na mame nipa kro no o manage adwuma no bosome nso ayetua ne ka oyare a ko hospital free ne ba eco school free oya pension na onya pension scheme me adwuma ne ya me dia no sa benefit na nipa na me mafa na adwuma no enya no me adwuma ne ya me dia no menya mu bia to se me ba me musa tiefo se sa nipa na wafa obi adwuma sa no sabiu monimu a nyansa onimi nyansa ayasem tiemfa nto ho kwamra aban ya abako ene aban ya ebeba na no me ka kire wo se me se me wa asase ne galamsey pie so a nka me kwa kutu the last time we can asase me nka me kwa kutu kwamra ani nka me kwa kutu ni se me wo ho medua koko no matene be 10 years me ni 10,000 krada ho galafo ba ye no omo se omo be mame bia 200,000 Ghana cedis menya bia to asase menya bia sifie wanka untu umako school papa umako school wanka untu metu wanka abetu okay ke wonanka abetu dia omo do afu e de na ban omo ba de ya ne se ona bo obushi wa he sika obushi wa he bia me ni nyina na do afu se nyame ye na dom
no konya political appointment say wo Sompa within 2 93.1. years 3 years just say me am do afo ni de sabi wo be so ni mfa so obehu se ne niam asesa enti kuani na wono ekoti ahasuo kwamra me kodo afuo bi na afuo no me do ye no me kosi gya no egya ne shi me tiri nwi nyina shi mani nto nwi nyina na mu se kuafo amo bre papa tata na me she Valentine egya ne se onso aha enane e ka me na sata afi no me school foforo na me twa be no Oso wabre o. Enti kwamna. Me pese wabre. Ah minia. Wabre o. Yami aye bi o. Yami aye bi o bla. Oh, sometimes any dey be here o, but honorable. So say obi wo hwa ye ken. Obi wo ye MP. Obi wo ye minister. Ene dey na ba be to onye kuya da. Oni bi bia fa kuya. Oni bi bia ba de kuya yo. Na senko wa ye na ensan so na hyew da kora. Ana apia tie gu so a. Ka next time wo ya dia obedwene ho. Ena yan kasa no yesu ene ye ban ade yen kuduru ba bi enu kwase because hwe kuani ade ba ko de bia mi so hu makuafo ne se kuani na bra ye na dwuma wie no kwan ya wode ne ma ne nam so beba oh chese se obi kura nko hye ni nkunan se obi timi da wuram bia 3 days no da wuram na me kotwa abene sensan so me na mi him se ba me de ba na dwo ana jona me deba na o tehwe na o tehwe na ko dua yinsani firi utiri so na o de ba na kuani na bre ne ho aye na dwuma wie to wan because hwe kwan ya because hwe akuafo bi wo ho a de go di papa ni nyina wo beton manye nti nhise ye ben na ban ya semete se na na do so aye pension scheme mama akuafo ba jo mi buza ko David mi buza akosi say o kan se wo de beba but me nya hu ba bia nti na me ka no say ye no se yansese ya bato se kwan ya fa so to aba yansesem ne ye adwen se ya na ye to aba de a ye na nanom akuafo ne yifo no se ya na e bia be ye wo o mampani se maburu no nkoye kua o dwene ne san pamna ma babunu bi ye nkoye kua dabi ah babunu de dabi na me papa me papa kua no de mama buru nkoye kua dabi me papa kua no de wuye wo edan ya wotumi si ye pie ba ako e wo na kura ase asa na wo anka wo be kwa koye kua wo se mama buru bia nkoye kua dabi okoye kua ye dey omna ne nyina ya fight ye bia ne nya de ebedi because so wa anyere wo ho na de kua wo sa ye mwa hwe kwamna wotu kwan na konkrofo kruso a omo ye akuafo omo ne wo sika na de na asi wo Ghana de na haye de pa na haye because so bi ba se ebia wo be pre MP ana wo be ye president ana wo be ye bibia onabo akoto de bia me bonni onabo ya me bonni de onabo akoto afiri se papa no pa wa ye Ghana fo boni o na press conference papa ye e big body na papa itimi ye press conference me am to no kasa papa die obo be na wotimi aba be ye minister for 6 years you say na chese no bibia planted for food and jobs ade omotimi ye ya ne say omode sika ne toto cars no mo twetwero ho eno ko na body kura bu am say planted for food and jobs chese we disappointed Ghana farmer we dwene ho a wonte ase because obi pa wo na wo se so ye kuani na nse kwa me ntwa no sa wo hwe ya na wo se eno baye no aka wuram to no ade ka baye wo seti mini market bi kwa me redu kura kokoba ba akobi wo kumase ha sei me say children's park so hinfa ba bi kumase ha ba bi sa ena afen so makola honum ne ba bi bebre ne Ministry of Food and Agriculture anim honum mo de rubber say ho de body be gu so ne ade ase makofa body na firi no mu di aba kwa me wo se ma baburu bia nkoye kua dabi kwamna ye ne fo no sra me nko na bo dabi baburu de dabi nkoye kua no nya den because I don't know baburu de ne wo de brekrom na be so be ye masom is better than so be ye kua because na enkuranhye be ne wo ho ma wo papa wo beto no una na wo beto no e bra be no oboye de oboye ne na wo be hwa to aso de a ene to aso tetefo na no mu ye kua no ano mu nya bibi firi mu sisi ba ntema dan ne ayi dan kakraka no mu sisi ye no that time nanti say no that time mo ho no mo dwene mo that time koko unya koko wan ba gina koton na ye sei ene de ye sei de sei de ma kra yate kakra hwe na no na mi ready ade bi wo manjo online unim say time na former president wo ho no
fertilizer na say wo cheni free na manfo keka but na mente but me ready ye na me hu video so a kire nkrofo a ne tatam ne de ade na ma wo mo ona bo akuto say ndc fo ni ma de ne che wan ndc fo ni che omo che se no wo de wo ba ya wan che wo ton na wo mentene me kan kire obi o ye babu no te se me se masa fet no mo ton ai and then ene yo mo ton makua fo no enti me ka kire obi o ye babu no se kwamna ko ye kua dabi me kan kire so nkodo youth na forestation kro music won tua dabi na eno kra na nafco say 9 months won tua ebesi ne enti Ghana no si anhwe ye ni asese abato na si ye tena ho ene ye ai ne de ye MPP fo ene ye de ye NDC fo ene ye ni si abra se ya nhwe ye omani ye ne se baby e ko ne bedum ne bi no hwe kwamna ma wo ene fo no si meti we na men kai ti for say tafo assembly member wo fia ha na bo kwa me boaten wo fia me ya MPP ni se ya me nya position da this a maya akokora because your minister say ye war for now it move 70% aburu 60 years da ben na maburu no amudi MPP achi anase mudi MP NDC fo achi no da ben na mo mpanimfo ne be koma wa wo yedu to a wa start war a wo mesusa no watimi akoye MP watimi akoye minister because obi tena so 24 years won si no waba na won so nya bia hwe o ma enti mo nyine hu ye no munsuo kwa me da ase ona buska wo buis minia e da ase mo adwubiam mejo so minia na pomute san wona bo adom ye da ase papa wona bo na anu adom ampani na nado danko akufo ado kenkan man bobre the state of the nation address me tema so sanka bia metie e bia bi papa bia fam ho wona bo it's like ade no fa na amfa ma akuafo tira na anye yi wona bo eye boni bi eye musuo anase eye de ade wona bo minia dikan mecha etiefo nyina na yacha omampanyi ne na bedi atwire na yacha kura soso na macha me regional minister na regional chairman na bosontwe ye MP yewra oseya aditwum yewra back soso also oboya ma ya MPP party office friend no Samuel Buachi Yadom also matese waba mechia on soso okay ane eduma pa also boma bosontwe minua onabo we dey what to question am straight say omampanyin boni ben yaye no yenya omampanyin boni bia me kase yenya no boni bia je say akuafo ana say Ghana fo yenya no boni na menyin ni say omampanyin so the state of the nation address na we no we ade bia enya sabe yebetimi aka eho asem bebre na de mebra aka asisi na ja ba hu say wabubo mu lambasi e kama chese wa ma me point say me nyina so na me fan kasa de dan so ma me dress ade bia any say Sompa 93.1 say obi kase kuadwuma enye na ense say ma you to ye kuadwuma na che say na dar na me kan na me say adwuma foforo bi wo wiase a nyankopon di kan de man nipa on kire me ne apart from kuadwuma on say am betra me ka kire mo say adwuma nyame de man nipa first kuadwuma say de o se me boa no onka ne nya research sa free research na nipa wo ye o de ya ade a eboa ma hu se ne o ye no ebeboa wo ansa na wa ye ho policy from policy no we research ade di ka ye policy eti we policy we a ansa na free policy no ho a wa be program yes ana ho na me chero yes eti we program ni we a ansa na wa ba form na wa ba behwe se obetimi aye dey implement eno na me ka no ma me nyina saa ne man nan we amede ama we okay aban ne de why research ana wa hu say yen omamu ni nyina nya fe de bi si o so obeka a champion time ye operation feed yourself enya no kresa akuafo sabi ebinum abako uko me mfa bechema ya nya example udru bechema utra bechem park na kakra bi ahwe won sabenkom so
obo se kokofoɔ bi da hɔ kakraka aban dia so okay memfa agric hɛ ya yɛ agric hɛ ya wode kɔ de nkyɛmoɔ so wɔ hwɛ kokofoɔ a na da hɔ Sompa 93.1. hwan nom na akɔgyegye atotɔ saa plot da sɛ ɔmo sisi adaa hɔ so ɛnyɛ kuruma ase esikafoɔ ɛnyɛ kuruma esikafoɔ so deɛ akufo ado bɔne bɛn no ɔno ayɛ no hɔ ɛti sɛ ɛfuo no asase na da hɔ no nneɛma a yɛyɛ no na sɛ de obi adua no kooko na ade akyi na obi akutu agu na ɔde yɛ galamsey ada ma menkyɛ galamsey nyɛ nipa dɛpɛ o obi tu galamsey na afuo no sɛ wodeɛ wɔ mfimfini a otwa ɛho nyinaa kana akɛseɛ enti wowɔ afuo na ahange soro wotumi nkɔwɔ afuo mu da eti sɛ nipa no ntumi nkɔ afuo mu a ɛdeɛ na ɔbɛyɛ ɔna abɔsa si hɔ no biom afuo no wotie mɛfa sɛ te sɛ yɛ aborɔsa a yɛte so a yɛyɛ program sesei no nea ɔwɔ filling station a no ɔmo kɔtɔ nasase no na sɛ wo so womfa ma no a ɔmo bɛtwa amena kakrakaa na wo wayɛ dɛn waka mfimfini na wosɛn soro wontumi mforo nkɔ soro ɔmo bɛtwa de de nsuo atwa wafuo no ho ahyia na sɛ yɛyɛ saa nipa bɔdesɛm wɔawie a wo na wagya kookoo na wo se wo de wo ntɔ wo kookoo ana wo fa ma wɔ mo no akyire wobɛtɔ ana wo ntɔ wobɛtɔn efisɛ wontumi nkɔ enti ɔman na yɛti mu no sɛbi ɛnyɛ aban no na ɛyɛ implementation bi a ɛnyɛ wo ana maka sɛ aban de ɔbɛyɛ no research na ɔhu sɛ adeɛ wei na wɔse yɛyɛ sɛsi a me nua ɛkɛn me youth in afforestation menim sɛ wode kɔhyɛ agric but ɛnyɛ agric ɛyi o ɛyɛ purely forestry no ehu sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo dua nnua yɛwɔ tii wɔ so a yɛtua ɔmo ka forestry fo a yɛtua ɔmo ka boso bɛbɔ a ne yɛpɛ sɛ yɛdua nnua no dodo nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛdua nnua no dodo deɛ a ɛne mmeranteɛ no a ɔmo so ti fie no yɛmfa wɔ mo na ɛno koraa yɛnnua kodua deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ general secretary saa berɛ ɔna na ɛyɛ youth employment ayi ɔmo na mekyɛn agye sɛ grade ti fie deɛ a yɛnhwɛ ɛne yɛ papa sɛ adwo a wanya ne baabi kɔ na yɛmpɛ biribi kakra ma nkora no mante biaa nneɛma ɔmo nnua ɛnti wohwɛ a ɛho nhyehyɛeɛ sikasɛm ne biribiaa ndɛ ɛyɛ purely forestry for ɛna ɛtua youth in afforestation na ɛtua ɔmo ka na agric deɛ no asɛm a mebɛkɛn yɛn MPP foɔ no at times me blame yɛn ho bi because ɛnti saa papa yi ka waka asɛm yi saa yɛ radio so do waka o but obi wɔ hɔ a na onim me bɛtumi akyerɛ wo sɛ yɛyɛ ba since 2017 me research a me ma yɛ ni o me research okay 2017 nko a no ɔho na mekyerɛ no ɔmo aban boa ɔmo no ɛyɛ 20,409 ɛna wɔboa nipa ɛwɔ Asante region ɛwɔ agric sector nko a so mmarima yɛ 13,635 ɛna mmaa nso yɛ 6,824 yɛ a na ɔsɔ mo nkɔyɛ dɛn mo ɔmo a yɛma ɔmo fertilizer ɔmo a yɛma ɔmo seedlings sɛ ɔmo nkɔdua ɔmo aban sɛ ɔmo ase ɔmo na mekyɛ no but ɛnam sɛ yɛanyɛ obi amɔdawuro obi anka ho asɛm ti ɔmo sɛ obi bɛka sɛ o ɛbaa yɛ anyɛ hwee but mame sa nkyɛw 2018 ɛde so aban boa a mmarima nko a 102,075 ɛna ɔboa a ɛmaa so 31,077 ɛmaa no that is 2018 2019 so yɛboa a mmarima akuafoɔ 195,320 ɛna ɛmaa so yɛboa a 72,285 akuafoɔ ɛwɔ Asante region menka the whole Ghana mpo yɛwie a woda mamra 2020 nipa a yɛboa ɔmo nko ayɛ 219,618 last year mesi 2020 ɛnyɛ last year okay 2020 no okay meka wo sɛ ana yɛboa a ɛma 70,695 na akɔyɛ 290,313 ana 2021 yɛboa mmarima 122,057 ɛna yɛboa ɛma 39,672 so wɔn na mekyɛ no
ɛna up to 2022 2022 yɛboa ɛmɛma 50,859 ɛna ɛbɛboa ɛma so 16,488 yɛ a woka yɛbaa 2017 saa bɛsi 2022 yɛ Ashanti region anko a no nipa a yɛabɔ ɔmo yɛ akuafoɔ ɛyɛ 940,605 na meba okay wode bisa wo question bibusa sɛ nti saa nipa wei nyinaa na aban ne sɛ wabɔ ɔmo a ɔmo outcome no yɛ deɛ he mo sisiɛ ɛyɛ aba bi na wuguo kuadwuma ɛna meka kyerɛ sɛ ɛyɛ research deɛ yɛ kuadwuma okay yɛwɔ long term ɛna ɛwɔ short term sɛ wodua kube a wodua mango wodua abɛ ɛno no yɛ long term clubs a woyɛ a ɛno no mi sɛ nyɛ ne yɛ na wobɛdi wate asɛ ɛne obu a wɔyɛ nwa no deɛ wakyɛ bosome na wotwe mmiɛnsa mmire ɛnuru saa koraa na aba na wotu wahone mekyɛ no enti nea meme ka ne sɛ do aban no ɔyɛ bi nanso ɛnam da wuro no a yɛntimi mmɔ ne yɛ communicators yɛntimi nkasa ba amanfoɔ nte no we ɛnsɛm a meka nya ɔn sɛ wokora wogya asisi a wo sɛ ɔho adwiri wohu but Ashanti region nko a no meka mɛtumi ama district biara nneɛma aban de aba kurobɔ of course Ashanti region anko a koraa no pickups nko a aban ama yɛ 43 but ɔnabɔ sɛ wodeɛ hwɛ o sɛ woka se pick up a memehwɛ ne sɛ ɛfɔm hɔ no akuafoɔ no ɛbrɛ o ɛnɛ se ka mo ntimi ntɔ nduro ne adeɛ ɔnabɔ mo ntimi ntɔ akuafoɔ brɛ de sɛ wotie ɔnabɔ sɛ woka sɛ akuafoɔ mmra na ɛnyɛ nokorɛ mentena na mentwa torɔ okay brɛ a yɛbrɛ ne sɛ ɛyɛ dɛn a there will be some challenges ɛyɛ nipa abrabɔ mu asɛm across the country of course yes because ɔmampanyin na ɔno ɔda yɛ nyinaa na ɔhwɛ yɛ so no ɔno koraa di ka aba abɛkasa ampa yɛ nyinaa hu sɛ challenges wɔ hɔ nanso so no yɛnto yɛ bo na yɛnhyehyɛ nneɛma yɛ di a na me feel sɛ ɛyɛ asɛm papa no wabɛka akyerɛ yɛ nyinaa no all because sɛ mebɛtena no because akuafoɔ yɛnsisi wɔ mu a na menim nea meka yɛsisi wɔ mu sisi yɛsisi wɔ mu most no nya aban na yɛsisi wɔ mu wate asɛ hwɛ sɛ obi adɔ na afuo na wakɔte ne ntos anaa wakɔfa na aduadeɛ no aba nea ɔno wɔkɔtɔ no ɔn na decide price a ɛwɔ sɛ yɛde tɔ adeɛ no wabrɛ nsɛ sɛ ba ne saa metɔ ma adeɛ deɛ a me na wɔ sɛ nka mebɔ ɔboɔ so ate asɛ na me makyerɛ sɛ price sei na yɛyɛ no nti wopɛ atɔ wompɛ so ade wayɛ dɛ ɛnɛ pɛ baako ɛdidi apɛse baako 10 cities 15 cities nso ɔkɔ akurase sɛ ɔkɔakurase a ɔfa bɔtɔ no nyinaa na abɔtɔ no nyinaa nu 20 cities ɔde bɛduru ha ɔwo na mekyɛ no nti na meka kyerɛ research wobɛyɛ policy wobɛyɛ program na ɔmo implement now sesei ka me deɛ da biara mesuma akuafoɔ no sɛ sɛnea aban de hyehyɛ baa sɛ ɔbɛma ɔmo pension no mesrɛ no ɔma no nyɛ adwuma na yɛ adwempa ɛna aban de aba na ɛntimi ɛgyingyaa wɔ mo ama wɔyɛ adwuma koraa wonim sɛ mede me honam nyinaa yɛ adwuma no koraa meyɛ mmerɛ na meda fam na meyare a na mentimi nkɔ adwuma bi mu a aban no wɔ policy bi de ma me ɔnabɔ wɔ boisi fertilizer aban wei sɛ metɔn wei sɛ wei boa wei antɔn wei de ma afiri woyɛ obi a woyɛ kuadwuma akyɛ kakra ɛfiri berɛ a wohyɛ wo kuadwuma ase bɛka saa berɛ wɔnabɔ fet ho nsɛm te sɛ ɛwɔ ɔman yi mu ɛwɔ mo akuafoɔ mo side fet no nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛho asɛm no ɛwɔ hɔ ba ɛboɔ no wɔ soro aban no ate so kakra yɛ akuafoɔ no kɔ a wotumi nya kakra de sɔ so a wo so wobɛtumi ayɛ dɛn anya bi na nea mehu ne sɛ time a ɛa na bi wɔ affect no bɛba no ɛno ka challenge no okay affect no bɛba no na nka wonya ne nɛ na ade gu afuo no so a na nka crops no ayɛ dɛn
afa fet no na atimi anyini kama but ebia ebe che eti time on be supply ne ma ne be ba na wo sa be ka bia wo de be ye adwuma no na ma ne ma na yeden ojo na nikoma bubu eno no wo ho eno no kan ye challenges no a akuafo e face ona bo akuafo so company pa se ukọ bank se ukọ sika e de be start bibia ona bo na akoye bo achieving wo de usit ye hye we kwade mimusa usika asem every say wo de wo asem de ona bo akuafo bre ansa no monsa ka sika de akoye adwuma ho asem te sen menua e wo ho because enim said ne enkomo aye di nyina ye di say aban beti akuafo su yes na what me address wo mo challenges enu ti ne edi nkomo yes eye no krese akuafo pelon a omo bre nanso nka bi hu ye first no o pe bosia obi o kokoo de ma no bosia ana afie be wala yes but the tier say ye be kaya first na ye wo bank bi e friend ADB say na kweda so ye adwuma eye agric development bank ho na akuafo any road construction akese fo nya ye de o musika ye dey efa enti akuafo pa de eye o nipa a wo se abai hwe o mu yi me de emfa won se me ye MPP ni ne meka ni se abai bia o abakode ne o ba ne o ye de nyina na obi afa na ni hwe akuafo yi fi se aduane nimu a me a me ne wote asese yi ye ntimi ntrase na wotwe kra we abrabom akuafo bre enti aban ni policy na waka se wo de baba akuafo na wa mo pension no na me sa ka bi se aban no onye na onfanye adwuma ona akuafo de bra wo mo bre no omo so mo nimu de okay because koko no ni nyina eno na ye de hwe deje bosia enti wo be ka koko tab dra eni ebie sika mo no so yes ye twa sika foforo ye twa se koko be bi koko sika foforo ti abanya na so ya se koko matuma dru say wo da bra that's part say ye ka se ena kuadwuma nye no koko bag say 2000 bra me bo enu 3.1 edu emotrinko wunim wunim say 2000 me bo anti me ba eti so bi ti koko 100 bucks for about 1000 na say but it's say 100 bucks no na bo be dey so wenya na wona oni afu ona bo wo afu na wo ye no me ma me abra no ntimi nya bi o oboa ona bo asempa na me ka tell no because answer na kuani betimi ati ko bucks ajana na 100 bucks no ona bo na nya asem keto na ye ka no ona bo mi tie o pa first no na ye ma me ne papa no kra do mo breche ne anse minu ya so okohye afu de ni nto wi nyina ahye ene nyame adom abefo kwa so no afu ni ye mfa jankotu to nkoje mewa odo ya e wadru ade gusu ani nyina ahye sa wo pese nwura na wo afu no no first no obi de ya makwan school for makwan so me ko kwaye makodi park pay school fees aba mewa ene wo twadro kakra bi boss spray ade nyina ayede na sa na badro so mutimi nto eno na ena dro to ona bo mutimi nto se kan brantan kura ne to na ye no mutimi nto brantan ona bo nya beta sa brantan bi enu abro 200 Ghana brantan bi enu Ghana ye ka som na ha mususu ma eno na da ka cho se bo hwe ya me ya ba aka me hu se teacher ni uja classroom na se akra bi aye bone ukotwa do no man punishment abi do be court no because ado nye sebe punishment o ona bo hwe ado ya ade nya mi shira so ma ye ni ehu implementation ni ehu ni ye 200 Ghana cedis ona mama ma analysis ka ka da hwe ona bo ebia enye problem ma but ebia obi a wo tie me no 200 cedis ebia ohu obi a che he's not a farmer farmer bi ani wa meba ana bro bag e say a bro rubber and a bag minim beans bag 1002 beans bag 1002 so to be ekuani na mado na me twa even 10 bags enya 12000 beans ya how many months they do beans okay afon kan kire me enya 3 months so 3 months 10 bags per no me 12000 bag 1002 enti hwe ona bo nkonta ne de ubebu no sa ubenya ne right da bi senti da wo koye akuadwuma na obia ya bra bom kra ro te wa I say the power research first wanya your studio out here wanya research aka me studio we
also who say nipa dodo say the bekasa wa ha adverts dodo say na meye mefa work say bosome so a say na metimi atu omuka say na beka ho ya adwuma na enwu a de bia ebenya bi ni ayede ye de ato adwuma no so de bia ekoba se bosome so na sika amunya na ha nyina etimi ntu adwuma ye for ka eto aso 3 months a menua adwuma wura obeto adwuma no na adwuma no thank you enti wo kodo a hu sa asase a me we me plan se de na me de bedua na de a me de bedua no sika se na me de hyem ade afu wiase pa edi ku adwuma nanso so do se na ebesi aye no ene ye be encourage wo mo ama mo timi aye adwuma nenya hwe aburo betim so tutu aburo betim se ya obi anu obeto aburo betim se kuta na wo se metobro 20 cedis ana mewa but aburo dwane one betim ba ko se ohun udi dua asase so wi a utwa ubetwa aburo one bag ya 10,000 aburo bag betim bag enu bag ati aburo betim bag ko enu bag masa wo da bi sa aburo bag betim bag ko wo hwe wo hu mako do se wo hwe di abo aye se ba wo kan ya wo nya dodo se wo hu oh so wo kan ya enu 500 mama mako no enu 500 ena wunya rubber kra no rubber ba ko se kra no sa aburo no ona bo he aburo rubber bag rubber tutum no ona bo he wo di me ka dodo edua ona bo he ona bo he me ona buti me so me yekuani se wa but me kan se aburo betim ba ko se kra me te se penny ututu enu 500 o kan mako 500 enu but me kire se enti wo de be ba utwa aburo betim mako 500 wo de fan se 500 wo kan ya na enyini na bo ho a wo se aburo biti bo mienu miensa kra enu depend ya obetimi ahwe ni yie ene asase no enti wo wie na wo kan se na obenya sa wotimi sustain wo niam a wo ye na kama de kodi ya se bi ti se bi anuro e bi a wo ni aduro kra wo ma wonsa ko ho tentam ni ade a ma de nyina no na abo aban ne se agrek no ye wo niam ne bi from 0 point wo nkuta hwe na wo ni bibia no 0 point o kwa agrek office on be ma niam ne bi wo yi afo ni nyina wi a wo twa obi bia wi no na aban abaji di sika percentage a also beje no ebia sika no uto ne ma se 4,000 na 5,000 no waje ni aka yo faso minia mame nka se mincho eno a mene emaya bi trase e wo madwumom na me ma o mo research bi me ye so me kakra bi wo western ho na omo ya me workers boso me so a omo na sa sodas e ma be 5 omo sa me sodas ena omo sa enua na ye twa no off cut na enye no ye koto agu no ana me kira omo se omo ena bidie bag ye se wa ha bidie bag me nim ne body yan fa 70 na 80 or less than 100 cities mo udim se udi bidie oboa bidie jana no sei ne adry no na udi jatumu a acha ye 3-4 days na ashe bidie we awe ebi wo okra 2 days timi she mo me da ase enti wo de ne ahoden no oba no omo obi pa be ma bi pa omo no 50 cedis on na me che no one me che mienu on paki bidie na ma no o paki be 3-4 days a o shi bidie no obetime nya $100 I'm telling you obenya bags na ne depend nua na e wo site ho na wo de hye no enua no ho se nua na e nua ne bi won so enye papa mina bidie no bidie obo anu kakra bia uyi a bebre o se bidie na aboto no aye ti se ja na emu abubo na wo pake mebo a but on abo gese mami gese bra mami nchewa de sa wo de fa bo so me na wo twekra asem ne yeka bidie $100 na se odigi 700 70 cedis or 7,000 ana anya sa me ma asenye bidie $100 on abo o can't create asem o dabi on abo bidie $100 o ka on abo ja na kiakra ti on abo kiakra dabi kiakra 100 de kiakra ti fa 300 400 kia tago ka ti fa 2,000 but enye easy se obenya bidie $100 ba mi chewa de on abo ska obu enye easy sa dabi ya etira mi se ade ne ye research ade bi o ha eje se fiti ade e ka de trawe ku adwuma o okay obi se enye no ana me kire wo se
from Mibra kind from Bantima to Adum Ashtown now, Okano. Koko Sikana, and on this year, dying go. Me dear be say, Sikana Ede e bush. A woman yanko punch nipa. But no ranch and answer Nana Ayabano. Yadika, there are 2 years adore the punishment in Tino, Obia and Penny. No. Adore your Adomu degree pa. Sa greenhouse ya make. Bra, so yes, sa greenhouse you be now ye exporter. Mekana sika ubenya no won nwina dwuma foforo bia nka wo de ana wo hwe wo so study sika 4 pa ye bom din se almost kapa no kuyadwuma ka o madwuma but honorable say wo ni sika na wo wonu nti ana kwa me de make won nti ma ni sika na wo wonu nti honorable ana ma wonu se ha adwuma na bo ada pejaw hwe ana mango wotie a mango sisi a mango ameno ka se wo ka mango akese na omudo no kintambo no sa wo tiki ama 25,000 250 million 250 million mango kia no mano na bra wo kra wo koto bia dia ba ko omo ntimi fa nyu 15 season 20 season 30 season beba enti wo de sa mango we wo tiki ama say a mango so dua how many months and how many years and how beti e bo okra the whole year wo beti ate so kakra because wo tia wo aircon na egu nhire na but honorable so be na duro obefa paafo ne tie obefa paafo obeyi ase and wo de aduro hye no obeduru be na mango na na me say aban no won hye se wo ne aban ne trase agric officers no etnase a ombema wasa akonya no nyina ombema seedlings no hwe ebi te se amango koko kube abe anka this assembly bia this bia wo kono ho a so person yes akuaye no bia obema obi ya news ka me obosontwe betimi de bosontwe di adanse me omo a ye DC ya mo omo sili ma di assembly ma azuzu minim ya ye ma omo bi so omo nkodua ede kube no enyini kube kra bra ukoto baako a ya de je 5-6 be wa kube de ya bono de 5-6 so ahwe dodo ebe so wo me chese kuadwuma nya de bone nemo se de be si implement no ekwan ye be fa so na ye ya gi so ama adwuma no wo de ma me kire wade akitu abi okọ adwira ye wasase da ho kakraka o man ni nyina ye nyina ka se pese do afu na ye me ni kọ afu no wo de hwa de o na ka adwia buru no ene ye school feeding na e wo hoyi ya nkra na ye feedi wo mo a ye de aduane ne yekoto no free baabi nanka ye storage aduane no baabi saa na ye de hwe nkra no sabi mesra mo kan na hona baabi te se bia warehouse oh warehouse there still aban no gusu a all ye bi anya bi Central region akra minimum 13 warehouse a ogusu a o ya function na yeah oh yes nyam function e bi ye almost complete and the biso was 70 80 and others yeah minimum say and the minimum mesan ba ho pese ho meso kakra kwame kweku ana men kominu assembly member ho na ye ma wona nyina ho bi em se wan san enti so ko betima ansan ma na question dey here ubusa ne se fertilizer no fertilizer no na o se o ma te so de ubusa ne se bisi ye de che bisi ye to bisi ye to se de wagia tumi se on de o ye kuani na wonim dade first no ne ye de che ana se no mo ton na ye de no mo te so sesen o mo yim hu ho a because ebeboa because the entire me busa san se mitie bajo so betima na me nko menua ona bo memba bacho ye baaye no ni nyina na ye de che edru baabi meba se me so me wo records wa eda manimu a minim fertilizer dodo e de ache so na me che no urea dodo e de ache minim ni nyina so na me che no ni nyina da ya me se me asem bia me ka bia betimi a kire se fija se kire se ne de koye dwaben se ne de koye we de koye on se bra wo ya de ana me ka kire se research no na wo so di ka de to wo ya research na hu sa ampa ade na me ye no me yesi ya de bebo aye nyina na aban ne de wo de planting for food and jobs na aye de wo de aba and wo de pest abeka ho ba ye se bia me nu ame no ka se sia we poultry farmer so na me je no ebia akofa nkoko bi aba aduane na wo de be feedi wo mo no
aburo no boa yɛ den aburo no boa yɛ den no ɛhɔ ne baabi a me makoma wɔ sɛ aban no ma ɔno a because nan say poultry farmers no mu sun ɔwɔ mu sun yɛnua president Boris Bedu no mu nyinaa esu saa sɛ nnuane no ɔmo de bɛma nkokɔ no honorable bush me dase sɛ question na me bisa wa me hu ina no person say first ne yɛ de kyɛ ana sisi yate so ɛna sisi yate so oh ne sa de yɛ de kyɛ de yɛn kɛnte so dabi na sɛ akɔ covid aba na yɛ fi ah ahokyeraba sisi amino to ahokyeraba sɛ yanum so free Ghana yanum so free Ghana yanum so free dabi sɛ yanum so free ne sɛ yɛtua ho abi sɛ covid time sɛ ma yanum so free yɛmfa ne sɛ wo de sisi a wo that light free wontumi nka ma yɛyɛ nka ma because wo party no ɛne baabi a wogyina no ɛyɛ different from yɛn to deɛ ma yɛyɛ nka dabi sɛ wo kana wo ka kyerɛ no bebrɛ me ma wo ka kyerɛ me ma wo si lambaste me ma example bi wa ana me so bi kyerɛ me ma example bi wa 2019 iron sheet Japan alozing me tobi yeah me to 15 packets me ko yɛ madwuma bi yeah me to no 480 cedis yeah 4.8 enra me ko tobi 1400 inti kuyani na we are mama ma wadi that time memo abam na that time no amene na e bia yemfa ne se ne kokoo no ne ye to no wo de memfa ne 400 cedis ene no to iron sheet no Sompa 93.1 480 ene kokoo aduru 1000 iron sheet ene nam say obeda to ye ka asem na enye se ye ka se bia aban wi eno ne ye problem na ye wo as a country enye se bia ye ka se MPP aban ye ka ni se wo a wote so bia no in general yeah because honorable ma you say enye aban na ebe ye enye aban na ebe ye we enye aban na ebe ye we mpanimfo se wotena fie na mofra wi na nka Sompa 93.1 oka enu ntini ye se ye di jawo ye di aso na woka kyerɛ yɛ sɛ yɛ deɛ yɛni bibia wobɛboa yɛ ama bibia yɛhyehyɛ no ɔman mu bia akɔ yie ɛno na wo promise yɛ one promise sɛ me ba bɛyi wei no wantimi anyɛ adwuma no a momfa blame no ma no because no obi te so blame yɛn sɛdeɛ si blame no bibia even sɛ bibi kora si ketewa bi a yɛ blame no a mo no party for ne sata ma ne ani abra ne ye campaign dindindi mu nyina mu ye bi enti na mu nim saa dia se ne kama me an ha de no wote so no se saa pa na wo ka ne dia because ye dwuma na ye no wo se akuafo aban yi baaye waboa mu bebre ye te ase aban bi aba wo boa bebre ye busa se adan wudede no emwo na wo de boa akuafo ni nyina no ekusi say research a obeye say bia my research from her to her research me ma chocho ne ma bebre e wa ha but my research from her to her research na wo ye ye no eno hu hia o ma no na ho de hia ne say research na me ye me ja ko ye adwuma ho resource ne say me manfo a o mutimu yesu a ye kikeken wo ba ye na kuafo ye se fertilizer ye se die enka ne kra ne agibia no ye mo 20 na ye se a ye mo 30 kwani bia ni nyi na de ne ye de che no ona bo se yakọ covid aba but yakọ covid ba ye ni mu no obi timi nye sika covid brem high private jet trem e ma ye nko into yakọ a o hwe ye be kọ asem bia enu kọ asem ke ka home soma me 15 minutes after 8 o'clock me mind jumadi no na wo tie no Kwame Asare na wote ne nkan sanso so na Sika Obush former assembly member ewo Aputioja we businessman wasa yekuani kese pa Honorable Sika Obush ene ne din komoyin Sabre 15 minutes after 8 o'clock enche mesa ba ho me hu se wo choro na ma me ne Tafo assembly member eni komo Kwame Seinti electoral area Honorable Kwame Boaten eni enkomo na wo twe etwa mu no said ye nsuo si sane ye no na nsuo ha adwen wɔ ne mpasua so ye busa sɛ enema akosi sɛn nsuo no ba sa no ne manfo ayɛ den menua akwaba onabo ejo panyin kase na pom te sɛn nyame adom no mpaebo onabo kwa me boaten ene ne din komoyi onabo nsuo no sane gu ye no o manfo asetere mu kɔ sansa kwa ne abankomo ɛwɔ hɔ because nipa wonya ba bi di ne titu a na wadwen akɔ anim pacho yo menua medase pa
ɛne asɛmbusa busa me ne deɛ di kan ma mefa nkyia ma Nana Jeffrempong ababi otoso mino na natafo hene. Okay. Ane me MP na boy COVID center sefua. Ane me MC, ane party members na MPP party members na even NDC for kra mo pema semti. Omo nyina aka ho. Na kwa semti electoral area. Wo nyina me de me chia so kokra. E ma wo mo. You say na otwe sim ne de na eden. You say minsun esu a etisada. Hey. Yes. So hwɛ sɛ nipa da sɛ ni bia ɔkɔ n'adwuma koraa na onya meduriye no baba ne nsuo yire afa ne dan sɛ atale ɛhyɛ wa wodi pie no ɛno ana aka wo TV ebi na yɛhwɛ ɔnabo ɛwɔ TV so yi TV ne so ebi no you see we koraa de na kyɛ sɛ ade akyea ma kyɛ sɛ nsuo no atwe kɔ ɛdan no usim a nsuo no deda wo ha oboso ne ade a kyɛ sɛ na enye easy na ɛden pa na nhyira nkanya medin sɛ yante ewu bia anase prebia ibisisi nipa de wo nkwa na wo wade na mgiri se nadmofo no so aba ho mo so etu anamon sonko MC ono so etu anamon sonko anamon no ma yenti bia anamon no matu ne bi ne sai anamon matu no de America ne se ewiase de se nipa wokwa ho kire misemu a anya bia bia ordinity ebeto ni bibi ka ombro student mattress and girl so den one of the student mattress ne girl oh David omo de oze America jose MC we no we suti nti oguso a wotu anamos nko a na di titru asisi a ihe titru pa asisi ni se sa insuo na eda chiro se de na ye hwe no ye betimi ahwe se ye betimi ayimu ama insuo na ebeto no etimi flow akose be nsuo be yira fa aba fie se no na nipa su ene ne ban bi a wada na di wasase ne so ka ho because nsuo ntimi ntwi mfa ba bi kwa asa eya na ba bi wo no ma bi before to do be ya so odene obi wo ha wo se manya misika me na me dem ho no manya misika me nua kwa me ba bi nsuo twi fa se kwa be bo se wo se aha na mepe na wo se so wagu concrete o so wagu de yen nsuo so ye nsi ne kwan wo hwe ba bi se sie ye wo ho ya it means wo hwe nsuo bi da ho na meboa ona bo na meboa ena manfo so akoti da wo ho nti basi ya ne ye se ebremu aban ana ye se fra aban se aban sanfa sika meboa de se ne wo e ho asam te sen yo me da se pa me no ya adwen o man we na ye wo mu no se wa unim se ade a unua na ye no enye okoka no afa ho tan wo ye tanfo ade we ya asi bigidi se na no me kan se bi se ye wo ba bia ye tete e ho plot no e ma ne bepim ye iti ase onim ni nyina no na eye nsuo asase oka ase ho na obi hu wada do my person eye abono okay eye tafo abono mu ho no no okay na je se asase aba bia eja heba ne ho e na omutwa die dey eguduru ye na ade de wase oni nyina eye nsuo but ye hu ya ne se yesi dan ne kwa eti adana ni kurasi mi busa se most house number no mo one or so wo plan papa bia wo bebo house number e bi se ha ana me hu se asase no epim umu ni permit bia nipa da se ni enya permit nso na ye nkomra ni nyina na assembly ni ka ho bi okay assembly ni ka ho bi pa e bi se wo ya ade no na se ye ba na se obo ni abetwe ho stop work produce permit how they produce permit no so what you say ade be chin no na sa red paint no na adane cement ana se adane de ade afaso na ya ma ne kwan na sa na adwunu komo bi akoso so what you say ade sa ade no so a wo ma wo nua bi kwan se onye no ade nso a ekwakọ ha obi utwa kwan akote wa aduro no obi aduro na wo so utwa gu so what you say eti assembly na ye di wo ha kesi we nyina ede ba e ba ye se aban no so na me nim ba bi aban wote o aban ye me ni umi no okay so what you say enso e ba obi a ya to aba ma na bi a wote so no na ye de wo ha ni nyina akogu ni so nti sesi ano omanya ba bi don tiato sesi de me de nyame anum no kure ni akoye obi a M54 survival of the fittest te ho ode na banya ba bi ada na wo nya ba bi ada sem ka sesi no assembly no guso mutu anamon but yentimi nya ba bi poti ma wo se e bi assembly no aha na yetu anamon se bi a ya mom ba bi nti o mana muntu na duru sen so betima boy kakra du be sen me gili se e bi enuru Monday ni de e betimi ehunu ba bi a on se asem na ba foforo sa na wa woni assembly adwuma de sanso si weekend ntino na ma ehun ni sem kan no aye bibi nti ye hwenyame aduma Monday de siniti bia metimi enya bibi sunu nko nti se o manfo no da he na mo da so da dem ho a nda so da wa ya hwe nsuo no because sensuo no eba asa no o ma hwe ana o mu asan
mehwɛ ade a yɛhwɛ ne TV so a yɛ nua bɛma kwa me redu de brɛ no a mehwɛ koraa ɛkwan a ka fa so koraa wi a ɛhɛ da ni hɔ papa dabi baabi a ɛdan wei n'akyi no foforɔ wɔ hɔ ɛdan bi saa ɛkwan no ɛpem bɛfa sɛ ɛno n'akyi sie no okay ɛhɔ na ɛkwan no kaa no ɛba bɛpem na bridge nso yɛhwɛ yɛ deɛ hia bridge yɛ foot bridge ɛkorɔ so kɔ Breman UGC ɛhɔ nom no nti ɛno na ɛfa korɔ so saa nsuo wei no but honorable adeɛ baakɔ hɔ sɛ as assembly member woyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ wode wo no asi fam o because sɛ ba sɛ no MP ne bi ɔte baabi o MC ana DC ne bi ɔno te baabi o but wo ne bi ɔmo no wote hɔ ɔmo nim wo number o ɛyɛ yɛwanhwɛ a wodan korɔ wobɛtu afirim na wode ama obi sɛ ɛfiri sɛ nsuo yi ɛkyerɛ biribi kakra bi wɔ atiwa yi ɛdeɛn na wo manfo no sɛ bi ɔmo asuadeɛ afiri mu because nipa woto na nsuo bɛtu prɛko pɛ afiri wo dan mu no ɛwɔ sɛ sɛbi ɛkasa bi ɛka biribi kyerɛ wo wohwɛ nsuo no atwa biribi kakra mfoni akyerɛ wo mo deɛ na meka kyerɛ sɛ nsuo no de atwa mfoni akyerɛ wo mu but ɛno na meka sɛ sisi a yɛasan hwe ɛna ɔma san adam ɛti sɛ ɛnɛ a me ne wo kasa kura sɛ adeɛ akyi na sɛ nsuo sisi a me ne wo kasa kura sɛ nsuo ɛtɔ kura na sɛ ɛtɔ kɔ akyirɛ a ɛde ɔhaw kɛseɛ naa na ɛbɛba sisi a me ne wo kasa nsu kɛseɛ paa o saa manyam nsuo no a yɛaka no manyam nsuo no ni na ɔma yɛ ama mu no asi ɛti sɛ nsuo no ɛtɔ na sɛ ɛde force no kɔ na sɛ kɔhɛte Breman hɔ bridge no a na asan n'akyi ɛnti mu a mo dan no wɔ bɛyɛ 100 meters deɛ mo a mo hɔ nyina nsuo no bi yira fa mu nyinaa honorable assembly ɛntwa asase assembly ɛwɔ engineers a sɛ bia project bi kɔ so ɔmba bɛhwɛ yɛn kɔ mmara yɛka nyinaa dansie ne adeɛ nyinaa ne yɛ ahemfo wɔraroma wo nkitahodie ne ahemfo no ɛte sɛn ɛfa nsase no twa because im sɛ ɔhene bia wɔ baabi a wotumi hunu sɛ krataa yɛ ɛda m'anim yɛ bi a me kuro anaa bi ne plan nie ɛfiri ha ɛkɔ ha no ɛyɛ dwa ɛfiri ha ɛkɔ ha no ɛyɛ sukuu ɛfiri ha ɛkɔ ha no ɛyɛ gyanabea wo ne ahemfo no di nkɔmmɔ ɛhɔ no mu twa sɛ ɛyɛ dɛn yɛ a adehyɛ no agye hɔ afa nsuo ɛha wɔ ma ɔsesei na abɛyɛ wo dadwene sɛ wote asesi yɛ no yɛfrɛ wo sesia no bia ne nsuo ayiri afa wo bi nti wowɔ problem woyɛ ne dɛ wo ne ahemfo no ntam te sɛn sesei no ɔpanyini deɛ aka no nyinaa no ahemfo no ɔma yɛ dɔm bɛyɛ awie na deɛ aka no nyinaa gyina assembly ni so deɛ nti a mɛka sɛ ahemfo no ayɛ awie no sesei no hɔnom asase no deɛ ɔbɛtɔn wato awie ɛna tafo saa problem baako a na ɛwɔ paa ne sɛ mmara no yɛnya nsi akonnwa no na akɔyɛ abusua obi asase ɛti ɛhɔnom nyinaa na mpanyimfo bi na ne dɔ hɔ ɛgya kramu no memepɛn so a mbɛto sɛ bɛyɛ 96 mu hɔnom no ɛgya kramu ɛna na ɛdɔ hɔ wadi asam member ne mfie sɛn me deɛ me 4 years mu na mewei nti me deɛ mabɛtena megyere sɛ tafo deɛ hɔnom a na yɛatete me afiri me mmɔfra berɛ mu nti baabi a meten deɛ menim hɔnom nsɛm kakra na ɛhɔnom yɛ afuo ba na akɔyɛ abusuadeɛ nti mmara na yɛnya nsi akonnwa no akɔyɛ sɛ abusuafoɔ wei tɔn wei no de ama wei tɔn no de ama wei eti na nyɛ asase a mɛfa sɛ yɛde atoɔ sɛ yɛde yɛ project bi na emom no na ɛyɛ nsuo na ɔsɛ tete no mpanyinfo no ɔmo twitwa asase a ɔmo duru baabi a na ɔmo bɔ nsuo ho ban eti yɛ wɔ baabi ɔmo etimi ka sɛ efiri ɛkɔ deɛ mɛyɛ nkɔ nsuo no ho nkosi dan biara but na me no mienu ɛna na mɛka sɛ biara ne sɛ engineers betumi akɔ akɔtwerɛ ho stop work sɛ biara yɛnim plan ne nyinaa sɛ ahanom nyinaa yɛ nsusase but sɛbɛsɛbɛ mpɛdu aso mo ne ɔhene bi bɛtena ase na ɔmo ayɛ plan foforɔ bi kakra na yɛde ahwɛ na yɛde akɔba na ɔmo so agye deɛ ɔmo bɛgye ayɛ dɛ asasame member ɛwɔ Kwame Seinti electoral area ɛdeɛ paa na yɛwɔ si akwan wɔ adwuma no a wɔyɛ no ho asasame member de ma ade hyɛ no ɛdeɛ no wɔ si akwan wɔ asasame member no a wɔyɛ no mu ɔsɛ because wo kasa me tie wo kasa na mefa adwene bi wɔ wo kasa yɛ no mu asɛ ma adwene yɛ akɔ baabi na menim sɛ wo answer me question na bi a menya no right a o major problem ɛyɛ den me problem paa yɛ even yɛ oba bi wɔ kora na me mpɛsɛ yɛ de container kura kwa kosi nipa no de container no bi si wɔ no ma assembly member no mimi de ani sɛ me report de ama assembly engineers no ma take action no because nyam na me yɛ sɛ me yɛ adwuma no adeɛ bɛkye no obɛba na nipa no ɛyɛ adwuma na watimi akɔ hɔ akɔgye permit no wɔ abra wo assembly member no koraa no unya we enso kasa container permit no koraa no before sɛ kɛde bɛma no kɛse ka assembly man no endorse so ansa na kɛde ama no enso bɛ hunu de ama no nipa no bɔkɔ no kuta ne permit a ɔyɛ adwuma ɛde enti na ɔmo san ho assembly member wɔ hɔ san ɔmo ogi sɛ de enti a ɛna na meka no sɛ ɔman we na obi wɔ baabi ohunu sɛ ne tumi no so sene wana so ate ase nipa no so onya kɔ hɔ na so fa nyɛ sɛ ne tumi na so sene mi o
but nipa no ɔno no de obedi ne na ehia no wɔnwene community ni mu sɛ ɔhaw a ɛde bɛɛ dɛ ɛde bɛba etimi na meme wɔ hɔ no na meme hunu wɔ hɔ na meme wɔ mu hɔ no meme kɔka pɛ na ya sama meme abɛda ne tamfo sɛ assembly member we de ɔha adwen hwɛ ebi ni na no de si wɔ no so ɔkɔto baabi wɔ hɔ no ma eni kwa sɛ baabi wɔ kora yɛ de nneɛma bi egu hɔ no bi kora yɛ nsuo kwan nsuo na nya kwan akɔ nsuo na nya kwan akɔ ɛso bɛkɔ na yɛ de agu hɔ ama yakɔ akɔsi kwan no kɔka assembly member no umum no woyɛ tamfo assembly no yɛ wɔ engineers ne task force for say nneɛma bi wɔ hɔ no ma ɔmo na si fam no bɛhwɛ ebe tugu no ɔmo ma assembly member wayɛ de ɔyɛ sɛ ɔyɛ kɔpem bia ɛde bɛ na obetimi ayɛ biem nti ɔbɔ mu bu ana ma ba mu de mu yi ba mɛkɔ so ayɛ de ɛsɛ meyɛ bia ebi sɛ adwuma no ɛnyɛ nipa na de ma me nyame frɛ nti memfa ne sɛ sia ne yɛhwɛ no TV so doctor afa ayinsuo to so ma me de yɛhwɛ ne TV so yi yɛnim sɛ na admumu ɛyɛ ɔmo de ebi assembly no so bɛyɛ ɔmo de wɔn o manfo na tena sɛ de nkɔmɔ sɛ me nua no ma mo tempɔtem ha sei mo ma nyinaa yɛnyɛ kwasafo dwuma communal labor bi na yɛntwa gata bi nto anafo ha ana atɔyɛ ha na sɛ bia yɛnkɔ assembly hɔ bi yɛbɛnya excavator bi na machine bi amana be yi gata bi ato hɔ ana wɔn o ma di ho nkɔmɔ saa megye sɛ me no ma di ho nkɔmɔ bebree megye sɛ me bae 4 years ni no first time nsuo afa wɔ mu no na esi pɛn but me bae no saa gata si a ɛne nam hɔ no nyinaa ɛyɛ menum ankasa na ɛyɛ communal labor sɛ deɛ ɔkaeɛ no ɛtutu di tu mu na sɛ nsuo wei na ɛtɔɔyɛ no nyameɛ no nokure ni na ano ɔden me koraa no mebɛtena atafo paa nsuo atɔ so mehunu because wohwɛ sɛdeɛ nsuo no si atwa fa hɔ no a gata bridge no so hwɛ sɛdeɛ nsuo no si atwa fa ɔtum sɛ nsuo no ayɛ adwuma wɔ hɔ nsuo no ayɛ adwuma ɛkyerɛ yɛn sɛ nsuo yɛnsi ne kwan aho abibifoɔ ho ɛtɔmmerɛ bi a mene akwame asare ɛtɔmmerɛ bi a na abibifoɔ wodwena abibifoɔ ho a menim kwame ebi a sika no menya bi ne nte deɛ a ebi a menya bi ne nte deɛ a sika deɛ wɔnya bi menya bi kwame ona bo buzo ona bo dem tin fa me ho nto no ska na ho ba ku bi esi ani mo oba me say that's right massa that's right am for that dey mu ko ha o kwamra le bia me kan o say before Ghana for your problem pa ne say onso na bo ba yi okay me tia MC me tia party mpanimfo your problem no enipa no ho se wonya bedi Sompa 93.1 na enipa hu say my we because of say yenye no partisan politics nti or party we ya wan hwe anema bibiri bi su kwan untimi nye ena ya no mo ya na we di anya aban na ye ho hyebone kwamra utu kwan a se bia wotu kwan akokro bi so wo de wo kwa jayade eto fom na de ko adenti na Ghana fo tu kwan ko ba bia no mu di mra so na Ghana hade wo mu ni mra so eno aka na di ba ha na o ka sa asem me sa asem no me ntiase Ghana ni tu kwan ko ba bi da na wo di mra so ba yete Ghana hade ya yesi yesu banye kwamra ma me kan asem kiro se biu abrofo no o ma gimi cheye but emra ne nhihye ɛyɛ adwuma 24/7 emra ne nhihye na de afato wo de o ka pipa wu a me nkutwa ja to e no mo fa ho be wo te wa ne aba betwe ka na koton na wo mo de mo fa ho be but ye no ye nhihye ya ese ye hwɛ tamwa onabo Kofi Boache ye de ne ba central be ye commander wa Ashanti region that time na ye wia ye ho kopake ye ka wo police for no park and so ti da no me ko the police ni ba ko frame me no say abrante o kai so wan kutu amfiri ha e da ko ibe fa no do be ye ka si ha no e be mo nwa na kwamra ye nwa na mkutu ka ni firi ho di be 1 week na so tifa so ho ka si ho de o bi o 4 times ni nyina ni pani kura to so me da bia me kasa sa papa na dwuma obaye no Ashanti region ma police for okoye wa hu bi da that time police station wo duru ho a wo hu say the president na wo do atundra isi woni party mu dada ye adwuma yes Ghana ha ni papa me say Ghana senior president and any abre so obese so man na he can do it but ye keke kan nyina no akoye ti say enipa no yes dan na si ho district engineer to ho what this is monthly now this engineer will sit afo or what afo this is assembly kenso yiri fa wo mo a ya pam na
next time wa beba obehwa mama si daisy but yeah say ai na anya aban enya aban ye hwan oman no si ama mmra anya adwuma say ye ma mmra aya adwuma say ye obekọ no say because enipa na isi hɔ a onim say obi entimi nya na hwe okoka hwan na okoka kire no but ya hyehye mmra wo ya district engineer say nso yiri for community pe engineer no ba bia wo hwe ni nyina no wa fail wa nya adwuma wa nya adwuma wo de nso ni yiri fa wa ya yiwadi firi hɔ na obi mmra masa office nko bi ba senka assembly man ehui ni ama no emra masa wa be di assembly man 4 years emra we ne de ama 4 years no so mo obi e di container e be si ba bi ni kwa so osi na sige hunu assembly man ya terminate appointment office nko be mo obi kwan aba be ye de wonye but ye ja o man ni saa ne da ho ena enkrofo take part say say o man no say de ama o so o monte kamfa o say yo o ginu ho wonte ase because ya funny say o man e enkrofo bi dia ene de ama wo mo se omo de omo nte kamfa ene omo de omo ye de omo pe bia wo mo anim obra ye nye omo hwe because unam wo sesi e se bibi di ntoku ato onum se ye bejeje ye o ho an ye de aba ni aba beje enso yiri fa wo mo na dum fa akomo mo de kete sumuye so omo na so ibi o kom de gale kan ho gates ye hia se baabi wo ho a ye hia gates na dum fo mo nya entema ne enchanse ni che o ton no mo nyi gates baabi e dan si a enye no na dum fo mo nya emra na mu na mo nyi gates mamamfo no mo te ho no se eniama yakoma ne ntema yakoma ne we enye hu because enipa no o solve problem no once and for all ni yakoso sa no yakoma no yi se wona so okoda so 2 days ade achi na nso na sa ato na sa yira fa wo mo na sa sika no ye boa no ene hu se o mo hia gates ye de akoye drains ekwa assembly ho kra benya excavator bi ni ade a ni ke de drains am ya solve problem no once and for all bin sibim but ye ya na party for nadbo for ni ine kikiri appoint wo bi nadbo coordinator nadbo ho ye twa ne ka kese vieta kese ne de amano na amanfo brese ye beko wo de we asie yanko mo hwe enipa na sidan si ho district engineer na anya ne hwe na mofo no mo hu se ahana na nan waton sa ase ni nyina gates ye be si kwa mumu na mo nye gates ma wo drains ma wo akata hwe kwamra utu kwan a na so ko bi man so hwe omo develop kru na wo na wo kwatena da ni mu no o ni access o oman no na develop oman no wono uni asese una wo kwakire se edan no yensinsia na yenye ni se yo this engineer no wo hwe wadwuma no ne se hwe ma dan ni ye e wo mu sa to rentin betimi ato se de na no to take fu yi e bi wo take for me ntwa no take for na to wo mo no nipa na wo si sa dan contractor na wo si dan no na nko wo dwane yes afiri o manima ko France wo duru airport se na mo de ni pictures o mo monitor no a wo duru ho pe na mo yere no na mo se sa edan ya dwiragu wa ya adwuma medan ya dwiragu sei enipa ya nyanyi wo mo na wo tu kwa afiri o man mu na mo se ni sika edan account mu nyina so wa ye afiri take ho ya wo kɔ ɛhɔ na mo yere no se masa uni ba bia kɔ nti based on the wo kan engineers ahodo e no mo ti group he kwame ye nua no hello fm anim ha ya enso to a kɔ hwa de ai kwamra se de bia me kan kagitia na ene fo anu se na me nkɔ no hɔ em se na mo building ne coming unim se gata na de bia me kan ho asem a free children's hospital ni mo anwumre ya me fa ho aye ma se de etnefa kwa enu sa na no MC ayiba de busa na o se ho kama ko ne hwe me tu kwan na nsen me tu kwan me ko fa taxi me de ba airport ye wuro me duru to no wa ya to ni mie wa na security for no ka chen so odeka ewo na okroso traffic Sompa 93.1 omo di kana ye dey ate afa baabi ya nti so ntua sa aka na onya kwan emre ye adwuma nhise ye adwu nti Ghana ye de ye man nhise hwe kwamra de bia me kase ye president a ni vision ne so sene wo man no means ukoko develop wo man na kro no dada no akɔ ne de sa nhise na brofo di ebu wo man ne bi akɔ sa area ho ama o man no anye sa ye assembly man mo okay ye bebregu ma huma so kakra honorable enti sese no obeye den se de nyame aduma adwada na engineers no mini mu no minomu so mahwe ho yes ana so mahwe ho
Mekwana wo mfia da wo. Na nia bre papa. Yes, because me no me ntena ho ema na no anadwo 1 o'clock na me gina nsuo mu. Ehwe. Nsuo deda me koko. Sata me bia wonjina. Sɛ de wo pam wo mrɛ ya wo yɛ da adwuma. Sata mo wonjina no bia wa ko fi. So de pam na wo yɛ da adwuma ho me. Wa akoda. So ate ase. Ti nyame adoma Monday die. Ona wonu hu sɛ odi assembly member. Oh, edru ba bia no manu. Yes. Aha. Ano die nyame anum no kure ni because ma answer and edru ba bia. Ona buska obuis. Ona ma o ka sembi. It's a minu no. And he said, assembly man juma e ofre. E call it. But obi man juma no nko so dia head you. Ona volunteer worker, wo ya yintua woka, wa wo yintua woka. Ndi sɛ ɛnyɛ ɔfra wontimi nyɛ ɔwɔ sɛ wosom sɛ no ntina mɛka sɛ ɛnyɛ nyame a ɛna afrɛ ɛne a elevate wo ne ade wokɔ w'anim wahwɛ duru baabi a sintidi ateɛ bɛtumi abam koraa ma w'anim korɔ no koraa wahwɛ a wobɛgyae ɛfiri sɛ ɛyɛ sɛ wonim sɛ ade wei paa sei na ɛsɛ sɛ ɛkɔ nti na womamfoɔ no nte wase anaa memamfoɔ no de ɔmotemi ase o but mpanyimfoɔ no a meka sɛ ɔmu wɔ ayi hɔ no ɔmo na ɛha adwen so what you say ona we board wa say nad mobile no nipa ba ko bi ombre ne dia eja meka say nad mo fo buy no o ma bo bi eyi ba kra me na ma gyina nyame anim adi ntro o mu nya mfa ma because according to no mu che say akra fotro kra no enhye da nkoyi so what you say me metra hanu no bodondo no me ho ensa because me mindful etie me se me firi akona se me kokata nad mo fo aye say na so mu nya ya me duru fia no be fia ba be so what you say enti na meka se empanyimfo no madidi nkomo bi SAT se me nyame adoma che because che se obi ada bonten e be 3 days one ne mba na se me producer even kura mu kura na se gari kura se de woken yentimi nkomo ani bi nanso eduru ba bi otu entoku ato che se nema bebre wo hwem a ya ona bo ya assembly na failure na affiliate assembly na failure yes because say they see when clearly said they kwa make e clear on the wall nema bi on ma ni kwa nema bi on ma ni kwa say yedi ni kwa say nema bi on ma yedi sie so ati ase because o hwe ensuo ya because you see ati hey metese ensuo to kwa se ensuo to it is likely say mbokone hwa say you see kura na mekone sa san sie ne nade mawu because ene nade na just me that studio ha no kire say because me nim da kwa me fa so me kofi because me nim say this is to there but so top because you starting top and me monye me ha na me because adano kura na me free obey 2 o'clock no ade kia no pa me ko obi so me bunka chem say wo na bo member ye no ya ade afi de wadwane akoda no wani kum na wo de onye dai ana me busa say so so die you see ayo ade bi wo ho no ma no kura ye ba akopɛ project ye nyina ye project ni set up for project why PM wo PM ye hwan PM no ye Amoako Frank honorable Frank Amoako na engineer no so ho no ye engineer no ye Mr Steven Nidimba kono na no problem eti oh this ya say ye PM no de wa munim say Sompa ye brei asan ye yi say no de basa na musumu ko kwa yes so o de bi say me kura me contest bi na me munim abania me fa mu kura enti ona nsuo no de because na ye de wugina nsuo no hwa nsuo no say to te say won pa ya wo bo ase ni sen ye na ja wo soro de honte wa na so bo de mesrew nsuo no de wo to a ontwa saase ya onya no ntonko esoro ho na wura mu ho de onya na ho de ene na mintimi ngura fi because they say no pa senso ye nyantimu a de beto bia me say papa de obehwe yo enye easy ona anwea no susu anwea na ya manfo sesa omo sesa no anum de esisa ho nyina because the America sa na say sa susu anwea no sa wo de ye dan ho adwuma say heat bokese kura na ehwensuo free dan num because say no ano why no hu bibi say sikire lie bi enye papa say wo so de ye dan ho adwuma ta bibifo ya so odene ye pe ade ye chip to was dan si ho na ho dron na ho dron enye for cement ene ye nye nya wo kwa na kofi say nsuo no to manfo be frɛw na ne nsuo to ya wo gya me kwan na je say wo de me kosi ye nkobumi ana say ne nkomo no ya o ona buska obus on say wo kura wo say ana ona buska obus de me ka me boa na asam no ona bo wo de wa no tu wa ya asam member wo de wa no tu say
me my assembly my experience kakra na me kan say amanfo na omo no omunya na ho abotre na makan sem bebre wa me de ho na meja research policy program and implementation say aban no on cry and until the regional minister amusi aban you regional minister no abenya DC ya or district yes na district no so ni baba ko ntimi che ehwenti ni akichem ana ama electoral area yes the electoral area no ba ko na de ama menu awon abo se won hwe yes electoral area de we ye nipa ba ko de ma wa nko obetimi ahwe okay what you say na ono ngo ntimi hwe so nti asama no we need committee for say omunye de omwa na ne yetia ni se udi assemblyman na usuro se ebebo udin a menye okay me obia ni me din ene ni ama amaye na waputu oja sese ame no wokase so this cowboys enye scam de hwe aputu oja de so ka ho de ho bosontwe mekal bosontwe aputu oja market wo de obia anka me di nipa 3 pen start a market na me di bia sa market no market me na bia aso ye si dwa so ko aputu oja market am za Ashanti region awo kan edwa e ba wo de aputu oja be kan ho menua who implement ade amenhwe nipa no anim because me hanga say aputu oja obi asi ne dan ya flow say me am the excavator be gina ho dwiri dan no tugu yi kwatu bisa obia that be we assemblyman na ba we nipa anim na say wa say wo favor obi na wa say untimenye nipa ho adwuma awo say bi boldin say we nipa boni ni utirimo odin na bi so ka say we nipa papa democracy depend on the assembly no why assembly member pay assembly no eduru mere bia ya wo mo act but o mutimi act e ya na edi assembly no bia ni to me ncha assembly man what you because this no crown wo na confirm no what I say enemra no so mo na mo ko hyemra na mo amode aye adwuma endi se this betimi atena ho na bia na nipa wo si da wo nsuo mu na onhu so bi si dai ebi so engineer for kra ma ho a omu enti woni wo committee for na nipa mo behu so bi si dai wo nsuo ana obi a wo si dai wo nsuo bia no oba ne achichi kro na ja no I'm telling you excuse me asama make bebrebu befu but wo de ombufu a omfa nche me asori for pa ye ka nyina bo ne fra so ye ni yetimo odi ye ni mraso aso ye ni yesum nyame I'm telling you asampa na waka oh come on okwa ensuo ti se de a wo pese o mo block ensuo no ye twi na tie gu so na yesi aso da oso kami huni ye wanya sika o start no school dem ya ma classroom bi o de aye wa aso na ye kese po bi fie bi to na bubu na si titia utimi so anu ntine o recreation center de ade masa mebo a utu kwa abrocha ye hu aso da wo dabi ena no baby a etina me ware no e ho na me wi a obi so be ya asore wo ho program ayi wo but ya abi se chinchina asofo no osika ye nka na se cause kwamra o ko ye obedo me unti na o si dan no so ma no o si kwamra se de wona bo ken on se ona bo amaye kwan wa kire ye kwan no eda ho enu ntina president dimi meye ya ba DC if DC ya be den inspector wo ho this engineer wo ansana ba assemblyman papa wo be die 4 years oba ne dan nyina no masi dada ona bodano pribatu be na bi beto oh dan de baby nso ni find the omunyina me beto wi because wo hwe dan na yes yo dan problem se da ona bo obu shi kai ona bo hwe ade na da so TV nso aye hwe no me ba cho obeto e ena okwa wa be na ye hu se yensuo no a edan na aba no there will be a time obi ba no fine me ma typical example hwe regional minister or Accra Greater Accra okay so papa no so ya action my oba e no yax gidi I just oba me na me hu so da so ya action David no so na anya no oba e no de no ola buska oba e no de na wo ya duma papa no bugu asama me kai wo de ye hwa de bi me ya me hwe ne nipa ye o ya me hwe ne obi ebetimi akasa we de no hwe wo de ye hwe ye feature ya mo si zongo no ne ade kosi ajuma ye na kosi ajuma ba be ke me no ha o bakura na obi edwane me bo a
otumi pagya ne sɛ ɔsɛ ha nyinaa keka bɔ mu nwiri da no ntum ne ɛdwiri da ɛnɛ mosi so go ɔmo traffic kyi a wofa wɔ kora tumi si bɔ kurom ana me nua me bɔ a obi de ne bɛkɔ court bɛka kyɛn sɛ human right no honorable mama hwɛ sɛ Ghana yɛyɛ adwen sɛ yɛduru baabi ne yɛyɛ adwen bebree sɛ yɛmfa mmara no yɛnyɛ sɛ daabi a yɛntumi afrɛfoɔ no bɔyɛ pono ɔmo sɛ mo ba ɔmo so bɛwura mu bi na kakra a meka ne sɛ nsɛm no sɛ berɛ no kɔ nti agya medeɛ deɛ meka ne sɛ akuafoɔ no deɛ meda so gyina me nan sɛ aban pension na wɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ma wɔ mo no ɔnhyɛ aseɛ na ɔma pension no ɛnyɛ adwuma 2 yɛn nyinaa so yɛmfa ɛho nhyɛ kua adwuma no mu na aban no mfa sika nhyɛ kua adwuma mu yie because sɛ binua wote wei sɛ obi a ɔbaataa bi a ɔwɔfie biara no ɔwɔ aduane ɔwɔ nam ɔwɔ biribiara wɔ ne fridge mu a masa sika koraa wode yɛ dɛ wode ka no koraa wotu kwae sɛ wokɔdi dwa no a biribiara wɔ fridge mu a wo card wokɔtɔ biribi a gye sɛ bi a menhu nea wokɔtɔ mpo sika nde bi ɛda wo because wowɔ aduane ta bia wonya aduane di nti ɔnabotafo menim sɛ wo nkɔmmɔ yi ɛnɛ nsuo bɛsan yɛ adwuma wɔ ho nti nim sɛ na wɔhwɛ sɛ na wobɛsan aba because agye sɛ wowɔ adwuma and m'ani bɛgye sɛ nka bi a engineer na wɔ hɔ no ka wobɛtumi ne na bank m'ani bɛgye because question bi wɔ hɔ no mu a kwame asare wɔ sɛ ɛyɛ straight to engineer ma menka asɛm ketewa bi obi wɔ hɔ a ɔnkɔ into building that into nim me 2020-2014 mekɔyɛ meyɛ government project mekɔyɛ project bi wɔ gonokurum border so dɔman nkuro border so na yɛbɔ lent no yɛkɔsi school dan yɛbɔ no ne menkɔla no kyekyere iron rods no triangle ɛna ɔmode totoo dan no so nti ɔmo agu concrete na ɔmo to soro nti mo hɔ na district engineer no frɛ me saa time so na me wɔ nkran Sompa 3.1 koye no say onkwala na dwuma bi na me say how ene wona bo no ye wo de nya betre me ko say dabi trance wo ko bubu say mo nya ato ade na wi pe kakra bra na me nsan ma wona district engineers omusu no omoban omusu no na me say dabi me de me ntia say oje kakra de wie so a adwuma na wo ye de no e be koso o be twere so aye adwuma so daachi na me say dabi me ntia say uni enu nti ena me jaye say adwuma no because oya omo ba ya ma okoya ade enu kwaso na me say odie o pese me mouse car but ade na me mehu say triangle no me ha dwen na me pese me ye hu adwuma no menim how it is ma me nkobu na me nye ti me kai so dabi na wo de me man is kana man kola no ko yi ade ni nyina ene ye na foforo enti na me ka say district engineer for no ka wo bia ni ba bia wo hwe no e ho be yiri bia ye ma no nko 0551931931 me mind jumadie no nie bringing the time to exactly 49 minutes after 8 o'clock me mind jumadie no Sompa 93.1 FM menua majoy ya dia na baba bacha udi nyame adom na wonso e onyankopɔ adom yɛsɛm kɔ kwata mo kapɛsi atmatwedie bacha yenti obi ne onse adia na MC no kana na se the war apuja kana no kwasem pa ade bi no fa takashi am from anya emwa yeke mo zongu kwan yen ko tare net tu and buy oil na asfati hwemene do ebeki asiska do wa senya ebeki amwa ma emre no akwa animu esense ne me bi ebe ne tra ne eja no ne me ye be tra ne eja yempa ye de ne ko ye ne nkamum enya de papa ba ko preko ene ye sense be no ne ne Nyamishira. Mini amajo e. Me yo so broken. Pacha udini ba bia kasa free. Me pacha free me koju. Mini ayinti. Me pacha dan nsu aye sisi dan mo ka ho asem. Me pacha me contribute on. Na wo de e ko ba bia en time asole no no. Masa wo de opa mo obi mele. Je se obi si aso da bi wo nsu. Wadi nkan sikura managiri agu. Me fa ho wa fa nyamie no asesi masa na be tiles bi kwa wo de sisi sa dan mu na eni pe ba be transfer dan mu na fa be twire gwa me afre na dmofo enti time am planning for nti eya na e be nkam wo me ba oso wo ho na ye hene fa me pa so entribu ho me hu e ho no die ba nti ba bi aso de stop bu end time odi most of bi ade no akonya asa odi ka akoma to ye me most of di me pe se de ya mo hu location ni ye ma pick your number no
ma fa wo number no ye pon ya me frɛ why Medas 0551931931 mini ama joy ya jo penin kashi pacha udini ba ya kasa free ne mi da se pa do wadu so am magaji hanya pacha yenti o mini media ne tinin numre mami mo den aso na mi se wo kunye chia Dr. Kobna mi no kase ni minim so wonim saa style ya mi no ka ediba garage anase gateke ya Africa 600 ediba abi wo ya fro of Zoom minim so wo Sompa hande so wo sana show hoda ensu ya esha se tutoi upete ya eyiri efanoma ebafwa beni it is somebody ma wo hono me the one day we invite me a friend of my face I'm not happening in that area no nim so yen training ube kuno ona mo face dem ya me padi ba no yo nti bisa no sa no die point be so na say di faso agata na say ye team ni me kasa ready what the obe team eka among four continents and there yi na eka enyen sin yes em fa obi for e din komo wo ho mini amajoy amajoso pacha udin uni akokos we di nim kata finche so bra na ti say o nyame adom na so nyame adom yenti o mini em mo ba so na ye ka tia kupon chira amen na sika obushia no atia no si kokos we di ye tene ngate and ya o me hono so obo ma pa ono ma wu no o me hono say e mpani kasa no wakana na ya me so me hono ko kwasmadu o ha gre wo yenti o na mentia 2012 for the president with the form for the Ghana for you suffer no say wa mo to abonu ya for gal kwet maten be bi obi anya ya sum bi nka no na mentia lo ya joda konso so me mo boy ma o pa na o le yem papa ma assembly ma for ni ni no the assembly ma duma na ti pa o e mo me branch wan kasa idemi a be parliament ni telephone ya be yemra na assembly ma for ne tinya pesca de dia mo mo oh true assembly ma si ti o patemu no e tinya ko sa dem ti ko mu ska nke du ba dia krofo ne de solitia koloni ade no ko mo be tinya ti volunteer mo be tinya dia bo ba am to mu ska di o mu ko da fi ura for ne ba ta so o mu nya ska ya ma dia na ta diagu me da se minu amajo ya me ba cha udi ju so jan me fa me kojo amani ampon ba cha yenti o minu me ka se flip bushen okay bushat menu yenti o papa mpacho e kwan na fi adwatu e be sa ko bushen no gata bi dama bilji bai se de insurance se twa kwan ni mu no pese ka mo be ma ni hu se de be si asitie okay ewo admanu o fi admanu ko bushen no yahu ba bi awaka amna wuti se nipa kula ebe ka krenye ba bi kula mfa me da se minu amajo ya do fa yin pa cha udini ba bi akasa free mi na ko na ko je bo sia ko te pita po sia ko bra ne yenti we be ma atumie nyame adom me ho ye na nso nyame adom me na adwuma so adwuma da se de sawa kolon kwano wa da wo ma ma te chibi abeda police station no chere ye na ye hu ba bi awoka no specifically na ye hu ufi kono bucket one na u saneba the be a police station opposite the be a police station na be ye hu ba bi awoka no ye hu ba bi awoka na opposite amna ba e bi sakala kasa na ni fi kasa me da se bomba na tan ko kafra me da se ye hu ba bi awoka no menu amajo pacho me go yenti we papa pacho mo program ndi ya jo pa penifoni no dia tirade kama me da se ni ma jo me da se ni nem ko ni ku bag na e pare kandi e pare chawa ku bag 8 million in 2000 Ghana okay yes roma na we kuani wo ho me pacho ai second year sen blantyre no year sen blantyre ne die 70 cedis 70 Ghana cedis me pacho ai na normal one na ye de do no so year sen number 1 na ye 50 cedis
aduru a yɛde siwura ne mmɔ product bi adin aduru no so boy yɛsan ba akɔ boy yɛsan aduru a de run de be 75 e bi so de 80 cedi na fertilizer nso fertilizer omo de buy say omo chemical afo omo de fertilizer de ko sie nti koko pe di mo ne ya tini koko ni siwo because of the insu aban de ba ye no na enkofo bi so de ko sie ye nya saa omo fresh ka de fertilizer bente pia for already I ko ni fertilizer ye fi ka de fertilizer ne ba no ama amedu kana ira na ko market ko fertilizer omo se kana ira na kana medu we dia se de fertilizer ne ba no fertilizer na ira kwem kan so am bedu me ni ajo ahome why enti fertilizer ba ku 2 million ni wo ku 20 ka ha na ni ba na ba tina ko 2 million kana medu fertilizer so am enti ti aju wam de na buru de no ba ko ti aju de no nam ko di voa kra na obi etu die me da asimi ni aka kuma to yam yem fa last one na ni nkomo me ni ama adwo ai Pacho me de so that's very enjoy ya mi afi bi so kama no ne en kamu nyina so papa Pacho me so da si sibu ati ya mi akwa fefa de ya enti papa ma me mama so ni juma de emoji yeah that's na say no matter say assembly members this time around on any penny here to the sense and I see any here to the sense so we can now be here so yeah radio the best assembly members no me say me di mani twemo ne assembly members amano mo di nkomo ya e bi ne fall by say ye be di project mo masi e fa bebre no e mpani fo bi to assembly members e bia ne nja nkofo am ye di ne bi asi at the end of the day no ne sa be ye swinti dia sa amagen e ko basa ne ye nipa na odi ade ni fiye no e bia data mo ko nanim ne sa dia ho kira ko bre no e be say ye mpani fo ni titru assembly members assembly members ye be sere mo on say me nue assembly members no ho mate de wo kan from where I sit and me till point now we making us but assembly members na ho ode nyina no from assembly ho woni ma boy e friend say wo wa woni ma boa wo wa bakai se obebbo pa no atene ya odi kan kọ ba bia wo ye wo no akọji ahode na firi ho no ode abebbo enti wo no omo ahode ne nyina ya assembly ho ho na wo kọ a engineer wo ho hwan wo ho was produce permit by order and I would say na assembly member kan assembly member ne de kwan bi so no do wo sine man fo no bata kwan bi so no ne nsa gu no ho kakra ya na ho ode ne nyina na kura say papa wan hwe obeda ha na ho ode ne nyina no egu ne nsa ho Matiasie. Assembly no na wase bia ye wa asem bia ye busa wo mo. Wetimi ka kire wo mo. Yes. Eni ya wo mo si mi seki ni nya say ya de so bo bo mo. Ya bon pa se bia next week e be se betimi de sampan ba ha because ensem bibire wo ho no mo a because ye wura man chef kesim na no ada wo kan sa asem se kuma se na nye ho. Sade amanfo bi de nema bi sisi basa fa ha da bi. Ne nya nte so se mpanifo be hya ase. No ma hya ase so mo ye adwuma no ba bi. So we are hoping say be next week nyame ya na se yetenkwam nkwade a ye betimi de ebia meyo aba na obi bus ebusa ne nsemi na we ye bre na so ye mfansia ona wo sika obush quick one akabe ye bre no kra so na some few seconds bi na ye mbobo so na kakra mechanic say de ye hu se nsuo no astarte to nti mesre omanfo we nya party asem se ye namwa ball na ye di gugata mu a sabi nsuo no faso na ma ewurawura nkrofo fie no we aye ka nyina no se gates ni nyina ye bo ho ban na nsuo nya kwan tre fam a se mane afa ba bi kra na ebesusu yes na etoso biem susu no assemblyman for no ye di ache pioneers because me say ban me fa say president ko 4 time be the assemblyman ko 4 time me ne atames we don mama ana nanado me na ya adwuma nti president be 4 and 5 there me no bi ya adwuma da minimum say obi ahun ode so yes of course do the fertilizer ma free winning do one farm ma free so ni obi ade ma free nanado de ma free and this is for na farm ma free be omo le bi ona musika obuis omo ma farm ma free ya brada so ona bo kakra me kan say me nya meso ensuo no to nti ehwe gates nyemo ban na assembly members no so say na e kan ye dey fight ya yetimi eka by free na econo aban no say ye time na force ya munya motorbike na nke mo ka bi kra no de ye adwuma na ye
because sabi omo ti we bra omo bre nyina no hwe nim yes ɛna eduru sɛ omo bɛkɔ so kra common fund no assembly ne ko decide omo so kra kyerɛ sɛ omo hia is gracia o sɛ mombe da bi no mo is gracia de ba ma omo na is gracia is so ɛna jo mama so obo article 71 assembly man bo de ka obo ba bre busu so ona bo yebra na so ye kɔ wada woro ma ba kyɛw ye hwɛ sɛ next week bi a yɛbɛto ankɔmɛ so menua odin mpo ɛyɛ asɛm kwam boaten wasɛm no yɛ me mmɔbɔ o na fie ne ɛsɛ wobɛda he because sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no nsuo no tɔ paa ɛtɔ wɔ fam hɔ paa tena deɛ ma bɛyɛ bɛdi ha nti wasɛm bɛtwa tɔ ne sɛ because next week wobɛba yo deɛ meka ne sɛ me man no menyi ɔmu man megusu tu anamo sɛ da bɛyɛ a ɔmbɛtumi afo mu ntoma pa afira na nim sɛ asɛm no so aba bɛduru Sompa TV ne Sompa FM ne deɛ sɛne tie biara mobɛso mu ɛyɛ ɛne engineer ni nkɔmmɔ Honorable Smith ananya Smith dabi Steven Steve o sɛ ya o meja me pacho yo we de kan say ya o meja wa ha pacho yo why on kan ho mra pacho yo o meja wa ha pacho yo no me hwe studio ha why pacho yo Kwame Asare Kwamna we de yeah ko Kwamna mesrew nkrofo na o megege ball ska no ko to ball go o megege ska no yesrew o mo nsuo tɔ ɔmo ntete ɔmo bɔɔl so are bɔɔl na Kwamna emzo ngotu bi mesrɛ ɔmo sɛ nsuo tɔ ɔmo ntete bɔɔl no so na ya ano ɔdene nkrɔfo anhwie bɔɔl ano angu gatem yehowa ne yɛhwɛ bo mesrɛ ɔmo papa ɔmo ntete so Kwamna na sɛ deɛ ketewa bi 5 cedis no ɔmo nya o ɛyɛ Kwame ɛyɛ yɛmfa nsi yɛbrɛ na so ɛdo twɛde ampo Nyankopɔn ase wana woro ma sɛ bia bibi kɔso wɔ wo mpɔtam wɔ mfikyire hɔ na wani nyɛ ho wopɛ sɛ yɛbɛhwɛ wopɛ sɛ yɛka ho asɛm de ma wo a 0242 05 6978 0242 05 6978 mesrɛ wo frɛ saa number no a baabi a wohyɛ biara no empo sɛ bibi na ɛkɔ so wobɛtumi de video afa so de ama yɛ ne a kani bɛgye ho paa ebi a womɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha sɛ ne yɛkɔ yɛmɔ mpaeɛ na yɛnsɔre so ɛne PK ɛna ama yɛ meet miɛnsa ɛkɔ nan so yɛ a yɛde ɛsɔre so nti PK yɛda ase papaapa nyame nhyira wo yɛmɔ mpaeɛ Father in heaven, who art in Zion, thy kingdom come and dwell the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of our enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa and Nana Kes.